wa pam nkwala no nyina free school dem na de akoso ya de mu nkyere mu bremo na ababa beto dwa sasa brei posi ni bia ni mfonyini video ahodo ba abefo ntentan ne so a ene yetemamu ni bi ne nsagu na chi ya hankofo no wabobobobo na som no posa so ya ne kire sasa brei ya twena sensanya nasam no de woyeye ye hwehwemu na wale so na beto dwa se koko badge no edua sanso kenkrofo betwa fam ne yesi wa kire ya de bremo Kwato awremande krachi bi se wonkonkodem won sambre brem ECG fo anwo makebo sa hodo ne fiusu no ene yenkra wagya montre so wafate no so a wotwetwa ne nyina da ensa no pike no ne aboabo na wie ye de esom mo ye kai musenye bi na so yasne na perfect series books ne wo ba mane se akora be ko school no be kinkan ngoma de a no so kinkan me man ti ababeo eno ne perfect series books if we crash ekosi junior high 3 eno ngoma Ghana Education Service ne nakafo asan ase English language award our people history of Ghana RMA computing creative arts science animals numeracy language and literacy na fe coloring ne writing na de bia bedwa so schools how also be see mock exams terminal exams na term exams no de abramo na de banan kra so ho hwa obekon so hwenu onim no na say de okonyina onim ne okoye dada be mo di nkunim kumasi aputu ejo ben lorry station ma en kan dance man first stop one be ho wa ho mani efrem penfo no nkita ho no no ni kasubom 0243 299 938 0243 299 938 and 0540 755 465 election warehouse afi ya bato akwaso take for yebo amane said ye beto fo be better said ye beso monti mo fidi na ya free braba to komisa bebo pre say Ghana fo monko to ba ne bra be mo bi nsa so odi nkunim de say ye mra so beja for de mampani de no ye nsen trofo ya to apete Ghana fa na nyina ensma hodo nyina ne be mo enyam nkyeremu vanta makano de no e wodwaso ano de we ba Ghana mfiedro no ne akire ne yente won masambo ne biada ente wo pe ba bia benya vitamin katwa na nya na ya to apete baby bena tontonto no de bia bowura ho peso yade choco banana na strawberry flavors no edoso jewodia calcium omega 3 6 and 9 ni nyina da hye moma se twomanu ntina da bia yeka sa wo no ma wonkwa kwahye baby na ntwini mi ma kwada ne binum sansan kwada no ma ehhye wo mo bobo wonum siesie kwada no enu ntina da bia ka se eye aduane ankasa na job opportunity bia ba wo tie mi na yo kire ni na betumi acha physics and chemistry na wo ye degree holder de na wa tuwadi DH College of Health and Education na bua wo kwa US abroad chimemu no akwa bodwuma na waso wade nkrofo akọ Romania wo mo behwe fiahwe nkwada na dis no construction worker plumbers welders and electricians mo de eye Romania abroad chimemu ne de mo kro ebia no agi wani chi ho ka chi odi hye bi no mfra wo mo no nyom nkasa 0244 213 187 and 0276 221 939 and 0273 635 765. Yani ayeso mono eye mienu awiamidi mame adwa nyantatando meni Kwame Ajenimbuaten Professor Kokoto Afrika siebono emu ensam eni Asem Beba Dabi asam na nyaba ne santi ensam ahodo ayaboabo no yatodin kase awie yede bramo no yehye ase na wotwetwemu na yebo momane se abato komisa no ede aba beto dwase Ballot papers wonu abo amane se wahyase ya woche mantem ahodo mensna ahodo nyina da distribution de ekwohwo no fra mantem eni ahafode no serial numbers political parties no bia wabie no mistake aba ho nti womode no yasanjeje ni nyina ya ba besen no na wobia di adanse asade ne yasani nti ya prente foforo na yasande akofra mantem eni ahafo na aba beto dwase enrada ena jumedie ekoso ene political parties ahodo nyina ba hobby independent of velvet ahodo nyina ba hobby behad ye wa batofo ni mu no na sanso ena NBI fo any police service empanfo ahodo a wo mo sefata so ambehwe se sankrata no yasen no wo mu nyina da bedi adanse na wo beka yi a deputy chair wo kopiemu ewo abatofo commission na operations owura sammo tete ena ebebo Ghana fo nyina da amane se serial numbers aba printing no wo me printing no na mistakes bi aba ho nti wo mbesre no ma redro bibia no ma ye reprinting eno nenura wo friends and trophy
for political parties one mom can be a woman in that say yes no munya dance ye no obi ankwaka party no and a ballot papers no ya dia mama nyoko bi so mo nkwahye ba bi ntintim enu ntin na nra wo mo frɛ wo bi a mo mra me hebie na yense no enu ade na nya asɛm keto akra no ba Facebook ne so a enu o metwa ho ahia ne some papers ni nyina ba se eja dem ya se ni nyina se ne be ya wantwi biada mɛkyire na enu adwumadie no ase wabra deputy director of elections Emma Abato Commission no Ora Asante Kisi wakasa no enu ade to dwasa na eho behia pa se kwaba sei wo mo frɛ wo bia ba no mo sɛ ade no no obi ade mu adanse sanse daakye asɛm krɔfo bɛka na commission na yɛ senti krata ne degu hɔ no ya wo mo twa agya ade tumuo no wabra dwumadie no ɛkɔso no wɔne nsɛm trɔfo edi enkomo a momientie ensɛm Ora Asante wodi atudwa. Total of 184 presidential bags, ballot paper bags, okay, for voter region. Presidential Ahafu, we came in with 67 bags. For parliamentary voter region, we brought in 66 bags. And for Ahafu, we brought 21 bags. I believe when you speak to the political party agents who were with us at the printing house, they will testify to these figures. And these are the figures of bags that we brought to the dumping site. Now, in terms of the content, for presidential, the 100 booklets, we had 9,536 voter region. 50 booklets, 1,119. 25 booklets, 1,082. 10 booklets, 1,970. For Ahafu, presidential, we came with 3,344 booklets of hundreds, 393 booklets of 50s. For 25 booklets, we brought 401 booklets, and then for 10 booklets, we came with 654 booklets. Same figures ran for the parliamentary, because we printed. If presidential ballot is printed one, the same one will be printed for parliamentary. So those are the figures, both for parliamentary and for presidential. So on those notes, like I said, all the stakeholders here endorse the disposal certificate. We are going to do a copy for all of you so that you have copies to take to your offices and to your political parties. This is the sample of the disposal certificate that we all testify to the materials and we destroy. Ania yete ye eye Ora Asante Kisi ukopiemo ewo Abato Commission wa wono ena eye deputy director nra dwumadie ekwaso no gina bodin semwe eto ensentrofo anim. Yedie ni kyerem ewo enkran pumpuni mantemu na gasa to Krobea ko refra na Galilea. Ebuzia wenye die Yesu woke nyame asem wo hono no. We eye Galilea wo Ghana he ya na wo kire se school da bi wo hono mo. Galilea MA Basic School ene edra no pa mo fra nyina ko school mu. Won mo school dem hono mo asua de teacher ni abagina di mu ne ne ba ne nkraje so ne ne ba be ne ne wofa jijiji so sa amu halom ti kokoko. Wa mu ko he ya Yaw Asante Construction Limited in Penningford. No museum makonyo so ya mama nya konyo so kro manji be so ni asema ba. Ombusa manye oso ya badani ene si ya. Na yesiwie ya no. Abadi eka wo ontua enti abase ye baba tutumu asa agro asampa. Na so ma pam nkoda no nyina frida no mo pam mo wie ya. Omo so ma tutumu nkora mo nkofie bra Facebook live ni so. Enkra da so nkrata no ye nkra ye die mia. Ana o man krata ina so aso de ba be na chi ode abona chi ya wonu ina obi ekofie na asem beto dwa encourage so mura ho pa nya asem kito no se ya man bafo akọ hono na so ya man boni Jacob Kobe ebusua akọ hono mu a ene enkra ode baaye yenko tie bi se busumi nsie ni ena enya ni cha se edumakuo bi a friend Josephine Anointing Limited omo de weduma omo ye so mo sisi adan ema eye ankorankora ene aban na eye 2017 mo ho mo ena eye English amanfro assembly no ene eye get fund for ene eduma e show mo sa se
Almost a adan nkura bapa kuntia enfama additional for Galilea MA Basic School. Now on Colano etumi nkom. The NC omo contract ma when say na enkwala omo doso echen adan na ewo Galilea home no. Enti no de contract no ma contractor ni say on si adan no say ne be enkwala no omo ho be hiha omo e say omo na omo ko anapa ni ewia utumi hia akwala obi say wan ko school so mi we ewia ko na obese hia no so me kwa anapa upon it na yade na ha awofo any one or more ma egi addition ewo ho it abra assembly di contract ne ma contract yi almost dan na ewi contract e kire mu a o ma dan assembly ne any get fund sa sika no emba nti na me nu ka sei be say na wotwe miensa nie e na omukotu school nim ena ononyafo Joseph Nyani ono MC ewo English amafrom the South. Every moon obey say, oh, contractor Mr. Be my na what you pepe, ye disicano be present, say, I think I won't crack out Bibia. Get on for no every treasure, now what you mean him, Omudi, a Sicano Bemont. Now what you mean him, Echum, Sicano Amba. Omba day, as some minister, almost animal, when they end up 10 times to Omat. Pamu kwalani nyina efi edemu ho omodi kedu atoto tutu ano na abra mo pamu omo no headmaster o just say nkwala teacher for adisua for no mo ho no omure hu pa yi ne no mo ka nyina ne say we nye di kan ya contractor no aba ho mo a wabebo mo in training we ka ho impensia na we ka ho impemienu na ya tumu a ye tumu a na omako no mo aba omutumu a no mata kwahye ne ewia na anapa omutumu na mata kwahye ewia na anapa enti we de sune say answer no mbesa akwasa ademu ho mo bi odie agi aban any contractor no aka bom emomotua ne ka fito na mo hu say sisi ade dan no abedi omuntem answer no omako na minya kwanya ne contractor na kasa adenti e no nko get one for home nko from no ne omunyina mba number 2 na putupurumu a waba betum say no chem say oni adajo besa ko obi we say sika omudi si dan no bank na omuko bo obusia ewo na omudi be si sa dan ni si ho na ebe a bank na dan ne ka no ono so kire bank ni say aban tua ne ka ye nti sa aban tua na obetua dia momo nti bank ni fa etire na omuko hu say nkwala no yusu school dan no na omu chem say contractor no boa o twentro Sabayin tia ne kaya anka bayin enkonko nsu dan no enti mini uka say contractor ni tiremu a ne dan ba ko a wa English amanfo bank for no ade dan ne ba ko so esi dan so ma bank no ade enti kosi say ababe tia ne kaya ono so nya ade obema kwan ama adesua for no akodan ni abusia for ya man boni Jacob Kubi ena okwo school mo ma munkra eni o Facebook live ni so ye Ghana nkwada onya ba bi no sua de akra won waso na daka kakraka ni buku ni nyina won anuma woto an se ya pon onia ni kofie ya tan so na ekọ no sise de wa feli awie won nyina we kra no to meme enko adwoata omnya ba bi ntan mo sua de adwoa bia de atia dwi abusia yatwa ensam no so na ye kotuna no ewo savannah mantem no emum arahusem bo fi ho eba en se video bi aba abefo ententan fidie ne so a ene ye de ba beto so sisi anu ahu de ekro ye hu se detective corporal Baba Amando Ibrahim wa che krache bi akrache no ene ye hankofo no ne nsagu nachi buntwere na krache gida ho buntwere ne wo wona wo sina so masiesia na yenim de oye video yi etete wa na de beda social media ne so na nkrofo hyase se ne Ghana police ene abekọ video na se ne tag post for momra mehwe na modwuma ye ni post ni enu achi obi a wa hankofo no a wosasi na sumbo si no wosi krache ya ye din kasampo nkasa bi ne homabro
eno ja posi yanim ena sia no si nanim wo si na soma no adane no asan ba no si na som ya asemi ebeda social media isuo na eba san krofo bo IGPD na dampade wan be wa brantie ba ko ensemu na wodie wakwakwachi obi na bo a wo bu no otu na wode anya asem ka 20 bra eno ena sabre ya ye ka sai die aposifo na nkasa ede enkra abase posi ni a wodi se anya mra semi amando Ibrahim yi ya interdict no ya twena sensen ya benya nyamna sem a wodi ya ni video aba beto social media yi suoi ya betumi ado asem ni mosuko asobone kopot ya krachi ya wakache no buntwere ko wiase koda ne asumbo pa na ya senensam yenu ni nyina da we kowem na we yakowem ya asem ni mu akwakwa ya pa aposifo ensam a wamde ba ya ekere se Inspector General Dr. George Kufunda mpare video ahodo ya ba yi ne nsaka binti eba ne san wonu asoma ne mpanyimfo se womko krachi yebusuafo ho no womko pacho se de wom nipa na ye no enkantete ye ne ho kra ntwo mo pacho na mmomu de eba ye bewie sei wom interdict post ni wonko tena fie asam no ehwehwem na fe no womba bedom mosuko de akwamba ye ne nyina da wombe make sure se asam no woma koma kwakosi ase na ebubo post ni interdict ni ya embra no etumi atwe na so ntini video beda social media ne so no enna ka wo bia ya twe na sensen ya aposifo mpanyimfo aso asem ni mu a ene wamo eye emu enhwehwemu adwa no odin nyasem kitwa kwame ne nsam yenu ni nyina we call left na we ya call right enna ne na aposifo ni bi ne gina ho no obi antumi nka na we enna obi wi an ho record ye asabri ya chino ebra so se postifo ne se oyesofo ade efre media literacy omusua ho ade onye we mo bi mfa video nto so entwa na ogina na wani anje still na wani anje na na se wi ase nipa ne ono ankasa ne nipa hotamfo we ya ogina hoyi se nya temamuni ni twaye hwe omkrofo ebe ye ono an nyonko posini eni twaye so be suro kakra oye temamuni na utwaye a ngombe sizi phone ansa na abi na enti we enya nwanwa se ono ankasa ne nyonko posini eni twaaya ba ko so gina nchen ho no ma ene dia de otwo bi ho no gina chiri ho isi enti ayi ono an nyonko post ni ni twaaya anyway so msi ba brante na now we abrante ne very strong or you stronger than the police ni no enye hankof we say go mu hia baabi post ni we ko ba enye hankof ne kura mpanko ni be wie wo ho hankof na egu na chini ntia be wose de wosi gia so bona still na ho pintin sa very strong o yesreba ne ho den anya ne hwe wankeka ne ho oje asumbo nyina hye ne ho ya interdict no ewie abusia ha na brema kwan nsama hodo de besumu ni nyina da ye DSC samfo panyini yofa jon nantwi bosia ko labo na be de chena na kwadwo apia enoba afia abwajo wa eja sam Georgina munyina da eyo ma famudie papilo ka ho bio nukro ya ne boye chidom ya ye de ensam no ebesumo ya ne eba wie no eye mienmidin mame adwoa nyan tatando menin Kwame Ajenim Boateng Professor Kokoto Kwame ye kono birthday wish bako ewa ha se ya yemfa entwaso ewa ha happy birthday we ekọ ede ama founder any general overseer Emma Above All Powers Gospel Church main branch ewo patase we everyone kasa wo ba Cindy Love Opoku ya usua de ewo Ote School of Journalism and Communication Studies papa odoba se wododo Awurade enhira na wodai emuni ama aka ni nyina da Awurade emfa enka ho emma akora ne aka ne ye wode ya besre IGP eba ni say ya say interdiction aba na abai ene ebeba abeto monten so ama nsentwerofo aka na Ghana fo aprezi no say wayade eya say ye ka die besie no omonsan fa release ne nso mra ne no nso yenkan matiefo nte say krache no aye interdict no boni we ye okoye ye no ade a posifo mpanyimfo aye ne because we hwe ya interdiction aba ye bebo ye nsam achire din de hia ya cheopa na panyini we na ma okay eni ye din na samoma ye krokro de jon okay eye ye da mase adofo ye nkase ye bema no eni ye course no awia yi de egu bema ne so ne atase e de amamo no de aka ye de betoa so wa afidikase yi so na to de bia enioma bia ya na nipa ede yo ne nyonko nipa to de bia ye nwene ho me ye nipa uye nipa
sɛ akwanya na wanya na wo di brebia ɛno nkyerɛ sɛ mogye nyina me nsumi mu o ana wo de yɛ kokɔ ɛna me de yɛ tuntum ye nyina yɛ de yɛ kokɔ enti nsɛnhwehwɛmu bi ɛna sɛ fata sɛ wo ya ɛyɛ ayɛ emfiti prɛko pɛ ɛmfa wani wadwen waso sɛne yɛ wote no sɛne yɛ wuhunu no ebia deɛ wɔ wanim ɛna wuhu no baakyire deɛ wuhu yɛ enti paakyire hu ansana ube take decision bia what take anuanom sɛ ya nyɛ saa ebe ha krachi bia wo hya atade a wo hya ya wodi twa mfonyini no animu ne yɛ fɛfɛɛfɛ ɛno ahyɛ kotu fɛfɛɛfɛ kama ɛde aguso nipa no a wo twa ne mfonyini ne twa mfonyini ne wie yɛ no wo fa krachi n'akyi no apɛ baabi agunsuo ɔhwɛ kotu n'akyi a akyire nyinaa tete enti wei sɛ ohu saa mfonyini wei a ohu animu ne nko apɛ o akyire no wa hu saa policy wei Ghana aposifoɔ Ghana asogyafoɔ securityfoɔ momfa saa de wei nya adwuma animu no ɛfɛ pɛ akyire hu animu no ɛtan pɛ akyire hu sɛ wotie asɛm baako a tie baako nso deɛ na woyɛ ne saa ɛbɛboa wo hwɛ wo kɔ dadua fie a ho anuanom awerɛho obi wɔ hɔ no mu a sɛbe asɛm no wakɔ akɔdam ɛyɛ prosecutor bi sɛbe nneɛma bi a wɔyɛɛyɛ ɛyɛ charge bi kwan a yɛfa so a yɛtwerɛ no meka sɛ nipa no kora nyɛ saa na wɔkaa yɛ o ɛnso yɛtwerɛ saa na ɛde kyerɛ hɔ ne yɛkɔ kaa no wɔ court nso deɛ yɛ mmara wano asɛm a wokan ne yɛatwerɛ ne yɛde bɛbɔ ɔkɔ adu ne yɛgyina so di nipa adeɛ no ankasa no wɔnim hɔ hwee ebi adeɛ ɔyɛɛyɛ no ankasa nam hɔ nti yɛbɛsrɛ Mr. IGP interdiction ɛyɛ very good ɛyɛ nhwehwɛmu nkɔ so na moyɛ nhwehwɛmu ne wie a moma outcome no ɛnso mmra sɛnea ɛyɛ teɛ sɛ wasend delegation to krachi abusua hɔ no ɛyɛ very good na mmom interdiction n'akyi nhwehwɛmu a ɛbɛkɔ so deɛ mu bɛhu ɛne deɛ mo nhwehwɛmu ne bɛwie mu no ɛyɛ no nso momfa ho release mmra na Ghanafoɔ yɛnkan ɛwɔ radio ne nso so ɛne TV ne so ma ade hye nso ntibi medam ase apomodin mapade eno ne hepa plus mixture apomodin mapade eno ne hepa plus mixture Unia, Pavi, and the Black Smokes Mr. No, Malaria Dronana. Anne, say an answer. Who bet you the same wife, you know, you're tested positive. I am no. Says he a coup malaria morning, you know. I'm in negative. Adia, 1 hour, Hepa Plus Mixano, and what do you swabba? Cynthia, I was so immune system, a strong debia. Anti Pavi, a support to immune system, no. Not plus mox, no so, to malaria no good. Malaria symptoms, at a say, etipaye, I fear, one more tour, and 1 meranomsa. Achakura 4 days, not Pavi, and the plus mox mixer, 1 nomono, 2 malaria and asakura. And yes, I dear Kuhu doctor. From 0542 778572 and now 0542 807907. My dear Drone Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A pin for a battle more manufo and Quadawan in Fiadu Nunca. Our pharmacist and her bar shop. FDA aje Jordan Kratwayatu. Hey, Opani, Mashusha watch. Perfect series books here. Oh, mammy, go to be mammy mano. Oh, Jajai. Abua wamo say what to making kind kama. What cabrofo. Wow. Nankunta walk ready. A Jajai. Wonderful. Miss Ghana for GIJ perfect series. At 2 more dear. Jai. No dear nim D4 and a chair woman Pia. Our crutch. Nursery. Any KG. Books PAB. And our science. Creative arts. Maths. RME. History. Coloring. Computing. OWAP. Nina. A free basic 1. Equasi basic 6. English every basic 1 equasi junior high school ne ba ne combine so a owoni nyina bi English nom ane maths nom me say books bia ni ho a perfect series any bi na GS ane naka enso am approval enti obata bia nkoto bi mane ba na say we de school bi kura betumi akotu akoton amani students o na eno kura de what table no so say hwi wo mo say set mock exams terminal exams and midterm exams at the mass school so a ehia wo mo mu a atufo nko Putuaja station wa enkran dance mine first stop any omamu babia yetonton books bia for 0243 299938 and 0540 755 465 perfect series. Your world's future is secured.
apomode mapade eno ne Hepa Plus mixture. Pavi Plus Mox. Hepa Plus mixture. Etutu malaria na sekura. Sweet darling. My beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Buso me pini. Menti ase me do. Tie. Hepa Plus mixture. Enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kura na ebeye onwanwa mo. Eduro ye ma general well being. Ebusua pomodin ho hia me yie. Esne bibia. Enti me manom pafie ha. She, oye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye won so ye Hepa Plus wife na abo no. Hepa Plus mixer. Ma je duro di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada woni mfie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba so. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapo budra mapa. FDRG ejode nkra so ya. Number 1. Ghana for Midindi Dr. Ima, if we bra MPP bar them, wetimi atretre yapomudin un sheshe eni un sensem ediama Ghana for OPPP num. Wechere se wesi ayaresabia bibiri wo yinkras ambulance ahodo zipline abe for kwanya wa faso chichi nro ama doctor for ho aye ha. Ampo Dr. Ima ye frame Jane ye nurse ni enye no kwa ye den PP abayase wa map mudin adwuma ye ne hiasem afi bia wo sharp mudin adwuma no mukina sika odi bogo nyan kwanimu afibia 20% abefo fidie de ye adwuma no so ye nya de wo nanim mwatete anesi fo bebri ye ye manije kran so ne se wosanso de sika o de ma anesi fo awodin tete no afama wo mu ayaresa be ye krabeshi. MPP 2024 manifesto no ahye bose yapomuden ho nhyehyɛ ne nsensem no wo behye mu kina afei so wo bewie abefo kwan a wo fa so edidi dwuma ewo yi health project no mu wosanso AC agenda 111 ayaresabia ewo maimu nyina a ebeboa edi enwuma empem aduoson aba ama adoptafo nursefo ene apomudin adwumayefo into waitress say a nursefo a wonya adwuma nyenu na benya adwuma ya na sa pepepe wo benya adwuma ye no wasanya ahoto ewo adwuma no Ghana for Mumayan boy apomudin hyehyɛ ho ban to waba no ma Dr. Baomia to ma number 1 Ayo! Abatu amrenadru. Enche ni akoto abayi omaimu akandifo. Nipa ni doso. Nanso ba akodanso wo nyina mu. Enne obi ahia so obeto aba na ma obi o wani so ade ehunu. No anim ye Ghana hia. Metre Owura Percival Kofi Apalu a woye Frankatufo ema the Liberal Party of Ghana ya wona hyenso de eye ensroma no. Yewura Apalu say obeye Ghana mampanyi a awofo breso ate ode hyehyɛ ba wato ne din child benefit akoda bia ya wo no fufo bia ebenya sidi ahanum enti ata maame benya mohum yenu ne de abo na tenase. Mr. Palu say si awo to Ghana asase so nko ade wo mfaso ma oman no enti sa wonya adwuma mpo no bosumi bia wo beje sidi ahanson metre 700 Ghana cedis say unemployment benefit wonya adwuma na nso oji akatua ana face free university wo mpe we na wo pedien Mr. President akola bia bosumi so ebetwa ne ka 500 cedis akola ba ko bia nti se wo maye nan a bosumi ne so na je so benya 20 million kanis kano wo maye insia ti de me maye insia na je so benya 30 million nti wo nya adwuma so a ye be ma 7 million obi a one na yire ete oban o ma na nya adwuma oban na nya adwuma bosumi so mo 1400 na o mo ma so A9 omuso nkura no so mo bia 500 na je se abusua no bosumi bia no menya 34 million efi apan ho na ti se makosua sane ma we nyina wa abuchiri na mesim ba be president university from first year ekosi final year untwa school fees free we could university free hostel accommodation bibia free we could university so we JHS said nkwa we BC exams ye be kwa SSC o be kwa SSC na ye ma 2000 se ba ko to prospectus akora bia ko to prospectus no afia batu edie yesesem hwehwansoroma no na team ni monyamfo Kofi Apalu ya wa fra kente no ne nchan ho pe na obreso ntwa LPG yankonkwa LPG someha na yankonkwa
Hello, Odo. Wake up, oh. Now we've got places to be. Bronya way there. Me no wow. Me say Bronya seti. Yebeko Stadium. Eya share movies. Ako cooking classes. Ako skiing. Udia tubo. Oh my baby, don't laugh. Go TV ama bibia simple. Football oh, movies oh, series oh, ope cartoons cra. Go TV will be brave. Enjoy unmatched entertainment with your entire family. Upgrade to Super Plus on star 759# and make Christmas unforgettable. Go TV, love it. Order for Mami Misa was sembio. Da na ope brese. Oko yisho unipedria mo. Said you unipedria na kwa na huo density. Obra bo. Osa. Cholesterol anasade dudu ewo mu o blood group o genotype so ye AA AS ana SC Sabre may comfort by Grace Medical Center the amount say enhwemu bia bramie nchen ma ye nhwema ka cry de kwa de bampo ebra no ye de coffee tem kwese bibia de ye na ye nipadua ye de ne kode ne ba bomoti ase obehwehwemu ententem na bibi siewu a yehunentem yetimi asra no by Grace Medical Center ewo Kumasi Bremai DVL ne nchen pe osekwadwo area wa bibi ani amienkasa 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Krobea nie, Krobea. Asem Beba Dabi. Krobea nie, Krobea nie, Krobea. Krobea nie, Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua. Ori abe akusie a oti quantum pon mo sir orni marika na o okokodoro Asem Beba Dabi o Yesu woha yanbisa Peter o teka Asem Beba Dabi woha wuko tie hefa piao Krobea mpacho. Good afternoon. Krobea nyamishiraw nyamintu wonkwam ene dwumadi a wudi sede wosi ya ma Asante mali Ghana man Krobea nyamishiraw nyamemma wunyini nche nyankopon mo wunyini nche nyamemma wasefo nyina nyini nche Krobea mera ho na nyame yiwu maaye se nyame yiwu maaye se pepoye hwe program ya mo ye na wie efa abrante die hwe papa no namba bia watima yi sa 30 million dia ma no OTEC 102.9 FM wana betima yi bibia tise ni nyina e Krobea waiwu o papa wo ye ahomobro ni niema wo ye no eno na ato obi akoma so ama wo yi betise kande hwan mi amenu kaze mimi nibio mira ho masu awie matini so awie na me no kasa nti de me ka chen se nyame shiraw nyame ntu wonkwam enja yeda papa ya de wo ye na da obakasa wabre no wa hwe asada no na wawie baba nse faso bi ama nti me shiraw enkasa ma breda kosoye nyame be shiraw mitie obi biara wo studium ho nyame shiraw wate assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mene sala papa me kasafira nyaso baba bibi se si a ebi wo ha ye de sekan to adaka mbu a ye de nkosua ebi nso so de niema bi ye awudie ehyehyɛ mu se be ya ne sama ne be ye bahat mo ye amamre ni amane bi sa me pa cho no ma be sa no ma be mo ye dai me ko to aseka amam yenu ana me to kotokure baako na me de kosua kan ho enti be na wotwe mienu ni akora na maame isi niema wo pagya de mo na me be ne gina nanim ena wadwa no sum se soloku ache no soloku ache bai amen no ono amaame ana abe ma na maame abe mo ane maame no so wona ye se wo mo kwato fun na ntwe na ba ne nwa asasaduro nti wadika kɔ maame no so na wo ye den na ateye ɛda sɛ me anam de ma ade ekini sɛ me se akora na matete na maboka na watimi awu a abusuan so antimi ameka bibia ankyerɛ me de ɛna me so me ka sɛ me firifie hɔ me so matoto awuram na wato awuram de besiensi ti se saman na sɔre wa sɔre na ne yɛ ja akrache na jai ma saman ne nya na adwuma yi ɛya me ya me pɛ sɛ wo mo timi hu sɛ me ba na wanya ayɛmmoa sɛ ayɛmmoa akora no wo yɛ no na
obi ku na ya sama ne de se de wo ye na dwuma na so mpese obi a etiefo ne police fo obi atimi tie bie sa asem na ye me ya ansa kodo adakwa ne yentimi mfa wontum yentimi mfa wontum sei enti ye mo de netenam ene ye de na twene ye enti me ko no ka chen sa da do se wuwu ye mani obi a mo am 1000 wuwu ye so kwa akoye atofu eyeka mia na masode makoye wadaka ulezi we bibia ntibidi 102.9 FM makoto sekai ma mienu kosua mienu enipa wokun wo me de na mempo wo na wo ya aso de free me nchai eti se nipa wokun so bi so de kun de koto ba ma ne dem dia man sankyerene no enadi kasagua eti me ne kasa asa na me de sika na ma no na waso sika de uhunu wo wadi so me gina ho eduma gina ho nyina bi de kura adwane sa waso sika ma sika no entwere ya ma hu se ne buonie no se bi ato no fa asira na atenside no ebuo ni bedi esoro no obuma asafo sika ni waso sika ni mu se na sika ni emienu ni mienu nyina de shebo nkum fa me de ba akoto ne so ana mde kosua nso kura ba akona ni fan ya na ase wonyine ya sa na wasanda moche na ase blog na ama ne sano ti endi antimi anso na bonkum de timi so sika ni waso mo pa ana ade sika wodi wani hu se waso ni me gina ho se me ebra ba asa no me na kwa na jese kwa ba hye ma me ma ye dai makasa ena me se da bi mintimi nya sa adwuma no eti ade ne ba no ena me sori firi ho no mo na ni picture ya de aba he ya ena ne ade atwene adaka no etire no eso enti bra ya bobra no ena me twa me eti bi twa me no na wogina picture ne ho eti ade aka se wo bewura me ma me ma ye dai maka nipa wo ye dai na sida bi wo ka kra wo munyi me ka wo munyi ni timi nya adwuma no tibiji bum na ko pen seka no eto ya me de me baaye enti odi sekan no baaye no odi ma no na hu so wo so mu kua ne kotonanim ile
ayeye enka odin ena wiai odoma nkuma nyame ena ase nkamfo ne ntontom ene yedema odin kronkron no adofo ne ade hye awiai yebema yenho aha na yama yenho nso akwaba aha eye otek aha ye 102.9 FM so aha ene asantime nyina hohoa afidi kase ne so ene eye fiada asedanka awurade nyankropon so odi na fie enso adom yembio awiabrei yase hia bio na botaye no ne se yede Asem Beba Dabi dwumadie no ene eba abesom dwumadie se ne da biara da ye kan de kiradofo atiefo ne ade hye no yese yede suade ebrekro na amuo no yede kire yenho nso ade enti na awie yi a ye hye yi nokre mese wo se ye ba besuade nokre mese wo se ye ba be kire yenho nso ade ewo afidikase yi so na awie adwumadi a ye die ya no akai na wasan hye ne nso se dwumadie no ye live ewo ye Facebook na YouTube ne so sa wo de oba Facebook ne so ana YouTube ne so na wo hwehwe Otek 102.9 FM sa oba Facebook ne so ana YouTube ne so hwehwe Otek 102.9 FM na wo hwehwe na so huna wadama eya ahye so wo YouTube ne so afa comment to ho fabra comment section ne mu yebe kind no kama wa afidikase so de amawo sa wo ba Facebook ne nso so a comment section no fa wadwenkyira tum na share link no fatu Facebook ne so also timeline na wunu ya binya adesua ne binsua na adekere no ye nyina ye nkyere yenho medi de Krobea nana Yaw Asante na wiai ogi amanie ena wiai apese makana nanie ena wiai eya no asa kaya hye de nsunsu bio enkomo aye bedie sebe wadwenkyere nso hu hia enti ene medi Asem Beba Dabi WhatsApp number no etum edi amawo sebe ya o WhatsApp voice note o de be faso edi amaye ewo nkomo a ye ba be bode ho number wo de WhatsApp voice note be faso amaye eye 0536 222554 0536 222554 o de WhatsApp voice note ebe faso aba ya susuma ne tenten na yakan ewo afidikase so de amawo owa de chiame ena wie wa join ne umpom te say nyankopon adom me ho ya pa akra na nso so nyankopon ya dom me nso me ho odin ena wie ya se hia bio ya ye ba besom na da biara da se hia asem krope ne ye ka yesi dwumadie ye de suade ye enti ena wie sa pepepe e de ye be ye no na no pei ebra na mi pie frifia no pei ene mi pie ntempa be ye nonsia bopa ho sima du na masi kwa so na menam kwa so a meba no obo me ba be hunu ade bi na me hunu se in fact ene wiase a yetie yi enipa bre ene wiase a yetie yi enipa binom nam ahohiehiem ene wiase a yetie yi enipa binom nam ohaw kasie binimu nanso ehye nipa ne nkoa ne ho enipa ne ntumi nya nipa bi na wakanasem e de akyere de mi hu ye nie owura bi a wafa school bag abonechi na okuta ne sobro na ote anwea bi so ewo kwa ho emfutu kwa so nsusu ene ote kwa ho na ode sobro no ato ne nkyɛn de ne nsa benkum asom na ne nsa nifa no ode asum na no wapagya ne nan ne ne nan ene ode na batwe atwoko ne nan baako so ene ode ne nsa no eyem no asum na no obo mi fiti ye no ena me hya ase se me hwɛ krache no na me hwɛ krache no a me bɛn no me hwɛ no me twa mu no me gyinai ena me san hwɛ krache no a ni nyina ne nsa sum na no otumi hunu sɛ sebe
owura no wayera ewo no ankasa na dwene mu ayese yagyae wo bi asi asase pradada desert so na wo hunu se onko benkum ana onko nifa entimi pie ena me call kratch de nkyɛn me duru ne nkyɛn no ena otumi hu sa se wabo brim se ne ho aba ne ho so ne ni aba ne ho so ena me busa ne se owura na no petutui wukura shobro wo bag bo wachi wapagya wo nan wo de wo nsa wabatwa atwoko ena wo nsa sumu ano adan de nkoa na waye guhunkukuo enam se adan o se me betena ha me pa adwuma ko nam se adwuma bi te se o se o boss me ye mesi ni minum block to minum dan si na adwuma no emasa sebe yakoko peke nkran sebe ya yemma ne yen yere ebenya bi adie entimi se wote hai why na wo twen no o se enede obi ani ho enti se me betena ase ya na me hwese ebia obi twam na wo hiame a na ono nso afa me na je so aye nte se dodo odofo ni bi enti ya wo taatena ha o se o wadama me taatena ha na wo tena ha to de bi a wunya bi ko o se kura to de bi a wo betumi atena ha awia bebo unya bi nko na wasore de ware ho kofie to de bi nso a wo betena ha enche ube so obi ahu na wabusa wo na wafa te se de oni me di nkobo ya na me fa phone na me frɛ me nyonko baako ye mesi ni minim se wo ye adwuma nam se owura ene manya akwala ama wo oye master mason otumi nso ye peke nkran no se o mi akora me pe nipa baako ama na boa me nam se ato gene number ko okoduru ye no ene ofrɛ me enti me ba nyina metika mu no adwene a na nam mitrimu na me ba ene se obi sɔre anopa sebe nani da so asa enei obi asɔre yi oni ani da so se wo pie obenya bi ana onya bi onim ode hye nyankopɔn nsa opie ensu pa bi a wokɔ obenya bi akɔ enuoma wenchi bi a wosie obenya bi asie onim opie baby a nani da so se bi a wo kwa akopa adwuma ye wo se be ye yie ana enye yie onim enti se wokɔ na anye yie a de aka ye nsunom de aka ye nsɛm a ya recheche nsɛm a wo bɛka kyerɛ wo yere ana wo bɛka kyerɛ wo ma de aka ye kom mframa ɛbɛfa yeyem obi ade so ano no se ye ya ye ka sei obi nso atopiti oda yaresabia nipa nani abre pa struggle for ne nkwa sese ya obi hye mokyere yakoyi na to fam ono nso ye kwa akoyi ne ne otena ye de ne be kwa akohye fam ohun se ne wi asete no obi ade so emu aye du sikasam no asei osore a enuoma nyina ye si one time die twaba nani so ene se a na me kura baabi ade ye durui ewiase a me wei me ba be ye dei sa na obi kan o haw bi anipa ne namu na wiei sa bre yi a ye kasa yi de twafa nani so a no baabi aduro yi de eyekua na sese me kume ho wo sa nipa kro no fa sa krachi die eye susudua yastic fama wo ho na menka mfa nkyerɛ o na wiei se bibia nso nyame ye ene minkura nhyɛ ɛwɔ saa dwom wei mu tie
ɔnte ọwọ́ adé ẹ̀kí àmì jaisu adé biara nyankopɔn nko a ɔno n'anim obi wɔ hɔ a ne yawa a ɔnam mu no ɔka kyerɛ nipa a nipa nte n'ase nyankopɔn nim ɛbɛyɛ yie awia yi yɛhyiahyia ya ɛgya akora yɛne nyame ase na yɛnkyia yɛtiefoɔ nyinaa biribi te sɛ tuga in room afei abisco na ashanti ne wotaa kɔɔto da ho akora on sɛ wasɛm a woka yɛ deɛ me so meka ne sɛ mempaebɔ ne sɛ nyankopɔn enyi obi buafoɔ ɛma no nyankopɔn nyi obi buafoɔ ma no hwɛ nyankopɔn ɛde ne nhyira anaa n'adom ekusi nipa bi so na nam ne so ama obi enso so aba abɛyɛ enya nano aduane enti ɛnɛ saa wura no onya aduane ne ne yere ne ne madi a wo ɛna obɛbɔ odin ɛfiri sɛ nyankopɔn soma a wo sɛ bɛyɛ ne boafoɔ ɛfiri sɛ wo ɛna wokɔɔ ne nkyɛn ɛna wokɔ bisa no ɛna wohunu ne haw ɛna wo frɛ obi ma ano a ɛnɛ sɛ ne nsa bɛkɔ n'ano a na yɛwoa mɛmpae bɔ ne sɛ nyankopɔn nyi nnipa bi saa ɛma obi a saa bere yi ɔsu na ɔpɛ boafoɔ bi nyankopɔn nyi ne boafoɔ ma no hwɛ ewiase akora wosɔre anɔpa a anaa wosɔre a wote sɛ aboa sonsono aboa sonsono woni ani enti wɔsɔre a ɔde ne tiri pempem sɛ he na wɔkɔ sɛ wɔkɔtɔ nkena ne mu sɛ wɔkɔtɔ ntateɛ mu sɛ wɔkɔtɔ gyem sɛ wɔkɔtɔ amenam ɛno ara ne sɛ ɔde ne tiri no ɔde pempem saa ɔde kɔa ne kɔpem duam genya ɔsi da bi dua wɔ hɔ na wasan dan ne ho kakra ɔkɔa enti ɔkɔtɔ nkena ne mu a na ɔyɛ ndɛn saa ne nipa teɛ wosɔre nyankopɔn nko a ɛne ɔboafoɔ ɛfiri sɛ ɔno ɛne yɛ ɔkwankyerɛfoɔ no ɔno ɛna bɛkyerɛ wɔ enti wo a wusu no gyae so nyankopɔn bɛyi ɔboafoɔ ɛde no ama wo firi sɛ nyankopɔn ɔma wo nya nea wobɛdi a ɔma adeɛ nkye wo da mo akora medase ka deɛ no ho no okay ɛnɛ Alex Chey wa join yɛn wɔ YouTube ne so ɔsena na yɛ Krobea Asante ɛyɛ another fantastic Friday ɛnɛ oba Minnesota yɛn nyinaa yɛn nso yɛ abɔ adem nana da yɛda wase ɔnom a medi wudwumadie hu adanse kyerɛ wɔnom wɔfutu a wode ma no nana yɛni so awia yi Minnesota for Ghana for am wo nyinaa no mechiachia mo ɛyɛ achia wa onyonko body chia ne ma me wate Evelyn Ahoy ɛna ɔse akra yɛ Krobea Asante papa awia ma me ma wa hen yɛda asenso nana yɛ Krobea Asante kwame ayite me nso me wɔ adanse ukro de kobra bio ai ɔse nyankopɔn hyira wo adanse mamu na awɔ nyankopɔn to one wabedwafoɔ nyinaa nso nkwanam ɛwɔ asase so na ɔma wo nkwa hosan yɛda ase Esther Safo akyerɛ ɛna ɔse akra yɛ Krobea Asante ɛna wia yi me nso me chiachia wo nyankopɔn tɔnkɔ so a na ɔmoa yɛn na wontutu ya na monsie ɛna me nso me wɔ USA ɛna dwumadie no me monitor dwumadie no akra me nso me wɔ Italy ɛna wia me nso ma join no live ɛwɔ YouTube ne so Jan Club TV ɛna wia yi nyankopɔn nkyira mo paa yɛda ase Jan ɔgɔrɔ mensa nso wɔ asuo nwunu ɛna ɔsana yɛ Krobea Asante asuo nwunufoɔ yɛn nso yɛka wo ho nyankopɔn nhyira wo yɛda ase paa Alex Chey ɛna ɔsana na Krobea wasɛm a woka no ɛyɛ asɛm o ɛyɛ nyankopɔn nko a ne nim nso ampa yɛbɔ adan na ɛna ɔse akra Krobea me wɔ Syria na udwumadie I really love it
I love your show and the Syria for yenso ye monitor show no senior Kofi J and was na Krobea chiame papa mame wate na napokusu owo pechi no ma wa hene chiane mame yo mate o papa nso da se joso why amwa Maxwell aka Maxi Asante Bekwa ni de share osana na ya Krobea Asante ene me nso ma join the show no live and so ewo YouTube ne so yenso ye kan ho Maxi ya ma onso akwa aba why and na wie Alhaji Krobea oti walaji yem ya bo wa baso ni wadwuma pa wo bo ya Mohammed nie na chia me yiri so weba ya owo krono mo nso mame ashtan court fo yenso ya badim ya ena wie ye hwemo afrifa nanaba afrifa innocent eno osi akra me nso mi o Facebook ne so oba Asama news site master alasa eni abedwafo no ye nyina ye wa ha ye hwe show no okay yada mo ase ena wie madi nkia ka achiro se mebo WhatsApp voice note into the be mame ene nkomo aye ba bedie no eye enkomo a eni eden awura akwaba eye bie wano se ne show de ubewura ha wode o mebo a se mdi nka ka achiro so obeye nwuno enche very good na fi wa bie wano eye bie wano kasa ne nipante asem de eba na emom se asem ba na wutumi kyerɛ wasem mu yie me nipa te wasem a eno ne nipa wo ho mo a kodeboa wo betumi kra do nsa aguso aha na wano ben na wakasa ye amamate ye fra o se mawura Pacho from Monica de Monica menu oi wa mama kai me nkwala abre mo ba de achi ame ebra nam kotwa piase RC primary no se sa tam no na me wo geu ni e frɛ na adwa Monica we di mpa chewo wa wari sesi a mi bo di na ka asem keke mesre na o say yes tete hodie ni bi osoro ya che tete hodie ni bi tete hoge no ni yes de odi so nso enubia mi kunu me yire yes so ani de abo enubia na se wodi mi so nso a sa tam utumi ko school no na sebe woje o 5 bi okra wo ye guy what you say mitumi ko to ahwede mitumi ko to kwadu na atoanso siefie ntime sesane saa nam de ko school yakope guess nam da binya guess ge nam de akoma dwa Monica say je ene wu so nso a ya bobdin dio oh boy, you know, amama kai metete. Yes, ni ye bisa ni edi huru no Monica momoni aboka. Oka no sun. You na oka Monica no ya je so momoni aboka. Mo dan ho atofom. Oh. To bia wo ne de. Bia wo de. Good. Ufri hin na buy Monica. Pacho mfra putuoja na buy. Aputuoja. Asem bay ena wie e de waba yenim. Nya abotre entu nsimfimfini. Hyase. Na chirichirim na mintio kasa me pacho 2 years and half ni emihia abrantie bi na oyo obi kunu na menene tenae be ma wafo pacho no aware na wode pesam to manim no mame ya awe se na yire tukwan oni Ghana nti wone me betena mame te asieso yo nti mete na se na me so me mane ya awe se obi aware de me so me hia be ma me so me opeme a me so menene betena ama ka kire me se wono nso ate na me high dan da nti woko high dan ati me firi mahofo nchen ko pe dan wo baabi de maame na mete ho na wo nya menene nete dan ba kumbata oba na okọ ti menene te wono ma na nyinsa di nkan bae na oka se mi nkoyi me de ose yo mi koyi ye nti foforo bae na ose mi nkoyi na me se yi de mi yi na mewo na enam sa ni ntimi ni oye obi kunu ni nti echi oye sa na ire na ba ama me yesa oye abade a kwan no waba ama me yesa oye abade a wo se yenye de yenjai na osi o enka kra ba animu ya de enam so ne matena che kakra nti ntimi nka se me hu do free ni mu sa ama na jai mi nti nka kra ye be jai na me si o na je sa wo hu do akodi ni mu na sa ta no no so de emedi wo mu no so hodo medi wo mu na nim sa because boy mama ya we se waware timi so me ye ma adwen se ne me net na wa bra me nya obi a me so me ne bet na mete me ho na da wuntumi ndo be ma waware
untumi na odo wo hoba na enim saa sania one ne yere ne tene beye no enti first time na yere ne behu sa me ne te eduabo bai ema obo midua ne nyame ani na me sister gina fon so a menim sister edi nkomo na oba ne bo odua de me maame ne mabusua nuclear family no odo mo daase na saada na ye ko ba ne na ase koda ne edua ne ma o ka se ka kire me maame se me nte me ho because ni kunu no ne na ble yie pa me de ose ye oyo me te me ho odi dwa to akosi me maame so ka kire ne se opese won sa ne me ntra maame busa ne se opese won ne wan na di dwa to akoe be ma na obi kunu no di dwa to akosi me maame so se ne ne yele ye no mistake na aba no opese o sa ne me santina maame ka se obi di hye ne me imefra busuam na so oba na di nkan bo medua o mpene ne empene china ase de wi ana be ma ni si pushi ba no mama me yese me ni nkomo kakra be ma me ne ntina aso ode me ne sa akotenai na oba ne sa be hu akire bi mbo oba ne be hu akire na makonyem ma me yese se obi kunu no a me ne ntina dua bo asidi a wo sa me mpe obi na me ne ntina ma me kofa abrante bi ne ntina oti abripo junction tobo wa ha men cross border no ansa be ma no ye obi kunu no waba be pa o ma me chewo o ma me se nyabotre ene ne ntena but ene ni nkomon kakran because they know why ya ma me no eye mate meba ena aso den one ne tena ye ena enam se wo ye obi kunu eduabo ne ade abebenti unso kosia be ma foforo ena ono nso se ope ena wote ase entina se ahaya mfie tinkasa ye de ano ne kasa na je se akwa kosia se mema mienu ena ne wo mote oni obi kunute ena wone be ma na wakosia ne foforo ne enso wo ho ena ye de na obi kunu no break 1 week mo break na wo ne ntemu no asa na enni ho se me ne te ena nyinsen ne baaye na me ni we ni nso akohia oyi kobi no be ma na me hu no me ne na hia tobo uni obi kunu entemte na wotwe baako ana na me ni we ni nso ete dada na one hwan te dada kobi no me ni obi kunu no na ewo ho like oba me ho regular eko ana be ma na me kohia no ne nso kobi no na me ni ntamu na asa akoya fun so nkomo but ni enhia na mu nhia na akoya fon so nkomo enti no opɛ wo fon so na wonte ase na mate ase ba sa mekɔ ne ho intercourse na mekɔ ne ho no aso obɛhwe wo no no onya nwe wo no onya ne mendai na sa na oni obi kunu nso otwempna wo na me no obi kunu na etwempna wa bla na me pese mi jai ho no befa mi ame de ne netena opɛ wa wo de na de obi kunu no ntumi nya wo de da bi obi kunu de uhu be ma wa ware mienu da ono so ware mienu onware mienu be ma next ware mienu o ka kire wo so onware mienu ka kire me se onware mienu okay enti nu breki mo ntamte na wotwe no na ye den me ntamte na wotwe na menyim na wotwe ni mo no na menyim ewa bla na me ne de mihia ne niu na di nka have afa ba akopɛ no akwa na hwe wo mo ntamte na wotwe no da bi ni yo like obi kunu na me obi kunu nete because me fa ho ko fa we no ema nyinsen ne bent nyinsen ni mu ho nom na ma hu se nyinsen wo ho enti me ne kon ma o ne me da wie ye no na me be hu se menyem ti me hu se menyem no na me ka kire nya me hu ne se nyinsen wo ho no se obi a menyem da de se de na me hu se nyinsen wo enti me mra na ye nchecking hwe fa de no de why na cancer de me hu no na me se me pese oye me de no kobi no okay ana ka se membra first day amini kobi ni hia no ye ko hotel wan for man ko fie enti ye free hotel na me ka se menyem na oye se ne memra fie ne ye nchecking hwe se ye nyinsan ampa na me ko ni fie ma me hu sa abripo junction hotel ti me ma hu se menyem a until se menya 1 month o ko ni fie no mo checke ya checke chese na menyem e show se na menyem nti e show se na menyem no na me ba fie boy ni to adro ma me se me meyi nyinsan no why na toy kobi no eto adro ma me se me meyi nyinsan no na me bedru fie na me se ada bi medi nka ye bi da
na se me koye second one na se bia nyankopon ba ode ma me ne no a na ode ma me na me ka ma asem senti mi yi na madam for ba kon so de oboa me pa ono na amama no so ka ho na amama yin nyinsen no na me di aduro ni 20 aduro ni wo ho no ma na me yese ne se me ni we ni ti regular de a one hwan te obi kunu te regular de a etie for misramo mimbusa obi kunu ni din but eye for a purpose emane house mimbusa obi kunu din enti sese obi kunu ho boy na okofa na chire kobi ne de on de mahunu say ye frɛ ne kobi matrato ho na emom obi kunu de mom ye mfrɛ no obi kunu saa for now minim de entia to aso enti me ya no na me say me then times no me din kan ko first antenatal me call your doctor ne say me was 7 weeks enti me ya na me say say me was 7 weeks dia enti ma say ye kobi ne dia because obi kunu na me ne net na ye regular na me ne net enti me say every date na me ne kobi ni ko hia ye na ensi so na say 2 weeks interval edem enti ma me ka say na nyinsen ne be ye obi kunu ne dia ema me kansa na me sister ba ko na ye say ukotwa scan dia month na e be kasa obewo no the same month na obewo but enye possible say date na omode ma wo no sa date na obewo na me say na mistake na maye because minim say date ne sesa dia anka me de ma kobi no then time on na papa ye too late say sani ya din kan me kansa me nyem no o ka kire kobi no sa me nyem kobi no so me ma meketoa edi manim oni ni kunu di manim ma yekọ bi ni na ase kọ kan sa dent na o ni fie wo bo hye ho e wa abripo janhye ma o ka sa wonu obi di hye anyema esi dan na o to aduro ma nipa ne se onyinyi nsan ni ntungu e ho ne bo kọ bi ni hu kakra wo ho nom no e na ogitum ti ma me kunu ni ye se so onu obi kunu obi ba nyema e wo se wo ba fie ni kwan so ma na do so o ma na do na nka bibi to na ka be kan se na onim se ha ya amigina metinya ma police fo aba abechew ena o kan sa mma me keto kunu ni kan sa a kire boy ho ne boy ni hu kakra na o ye se ye kofie frewa wofo ka kire mo so onu obi de hye anyem na wa ma na duro se won koyi e ba ya ma amachew njo mo mra fie no mo me ya asede ena papa ni kan sa a kire boy no ena e bedu fie anwumre no boy ne de o se yoyo ne papa ne frame ba boy ne papa kobi ne papa freo e frame ti boy ne papa ne frame no na me ka kire ne say no kre na papa ne busa me ni hia won na me kire mu kire papa no na papa ne so obusa ne ba no sa na o kan ye na ye no kra so aka kire so ne me nanyem ye no kra na me se dan pa atwa me ne nanyem sa da na nwumra no na me sa ade kye na o sa me continental nti me continental na me fa buku ni me share scan na me twa ye ni date na chese ensi kobi ne de ne so ekosi obi kunu ne de ne so ana ma antenanta o call ya o check scan date no date ni nsi kobi ne de so esan kokosi obi kunu so ana ye dey nti mama keto adi me ho ya o ka kire me se wadi watimi adi manim amama kwa akohwehwe be ma oni ba oni yire na be ma na je tum se wone me na enyem ama na bɔ na busu amane na afei dia me se mesisi wei na se wei na obi kunu na me pese me de ma no a ne nsanie ne nan nie ti mame so adwe ba me tim ne se me hu da me nyem ye ndru ba bia na me yiye nti na me nim awo no enhyehyɛ ye da ho ti me ya se a obi nyinsan de ye mfa ma obi ba se ye obi kunu ne de wo sa me de na ade ma no na de oni ba nire no me ka kire me pa asemi na me ka kire no nti mama me keto aye se ene esa de me kan kire boy ne se nyinsan no mayi agu ka kire kobi no a ne se ne ma ne papa na tobo o ma wadwene se ka kire kobi no se nyinsan na amode beto nanim no aye dey mayi ato agu se be ya eho na chi be kata boy ne hu se ne ba bi wo me ho a kire be kata okay mama de osia yoyo me frɛ boy ne ka kye ne se nyinsan ne mayi egu na boy ne se mayi egu a wate te honom no boy ne so ka kye me se me mama keto ne kunu ne frɛ ne bona ma ne se madwane afife den time nso sa na me ka kye boy no me pese nyinsan na chi kata
ama me ka che bonde say me dwana frifie nti say no ohia me a na ma me keto ne kunu ya say ne sa de a on delete me oni me ni ayonkofa bia say ba ya be kata ho ne so kura afiri won te ma boy ne so de otie yo block me ntene nka ono so nteme nka enti ama obi kunu ne so adwen koye ne ntanta kakra because o say oye sremni be ma na obi kunu esremni na no ate say ye de nyinsa na koma ko bia na no onte enti na adwen ye ne ntanta wo de en ho na adwe say o se nye one me ne dadan baakum nyinsa ne de oje na o se nye one me ne dadan baakum ti mabusu afra ne se me se menyim na me ne ono na nyim eya no kra obetna as na o se one me nete ontimi deny say nyinsa na nya ne dia obi kuru ne kansa obegje na emomanam so ye sremni nti no se me kwowo a ena mehu se me wo boko dia eye ne dia ma wo boko a oni mini case bia na obi kunu ne kansa asem ne kire me enti an ne nyame ani me ne te honom ne ma oba ne so behu a kire biam sa me ne kunu ne nyem ama obi kunu ne yire no o ebehu sa me ne kunu ne still na aduabo adi nkan abɔ me no me gusu ne be ma ne te wanyem ama no ma wa me nyem ema oba ne bodua se me nim na me ne be ma ne koda bie mu a se oba wanyem de eden ya woni be ma ne be da akopim so obewo ti se me ne be ma ne koda bie ma ne o sa bodua so honom no enti me nyim no ye koda ne ye bibia firi ho nti honom ne boy na nhia bie ma akopim se me wo nyame ani me wo ya ne so ye me operation wa wantumi anwo me amantumi anwo nti na adwi kosi se anam so ye sremni nti na o se senka anye me operation anka me force se me chim kura anka mewu me mba biem na be ma ne kansa ti efro operation honom no wanka bibia me efro hospital ba wa boka wa ye bibia wie yi me ba fie wa start ma onyim nyina ono ana na hwe onyim na ono ana hwe me akwa no bibia from begin na ahase nyina nkosi ending nyina obi kunu na enzi ye mo operation ya me ba fie no ana ye nya 3 weeks na ba mu say because wadi nkan akasese ye ono a mewo boko nya ono nti na adwen ye ne ntama ne koye DNA obi kunu ne koye DNA onu nyina na ko DNA fo ni mienu nyina na ko DNA fo eno omo ye da eno omo share ye da a date ni beba ye nko omo office won koje resource no ombe send afa ye phone so ti ye send ne de ma no ne send me de ma me no ye ba no afre wo mo no abisa code na wudi be bie DNA resource ni mu no na me frɛ me de number for krampo frɛ say omo mfama mo se da bi gisa number na me de ma wo mo office ho ne no a no betimi ya use dia na me see you ntime na me chepu ne me hu so me hwehwɛ ya na me de sa number ne from no me de koya se ba ya na nye obi kunu ne dia obi kunu vindicated baba akoma me Asem Beba Dabi saba menka me se bo Asem Beba Dabi mame Asem Beba Dabi baba akoma me bio Asem Beba Dabi enti obi kunu koye DNA na DNA ne ba ye no na nyinsa ni nya obi kunu dia na nya ono dia ye nyinsa nso waka kire ko bi nso se wayi agu enti won delete hu bibia akra mfiri ho okay ena ye dey enti yakoye wie ye no na se nya ono a ene be ma ne nso ye se mi nim pefe se nyinsa no nya ne dia na me dia ma no dia hospital kana wo boy no ene DNA results na okoye on the on jiska bia no de obegji says kana free me ho enti ama me sorry ana me pa na cho says kana de minya ba me frɛ kobi ne nso akobi na sama obeka ne say in the beginning no me catch say ma yinyinsen nti se me nim se ma yinyinsen na de na matena ho no ma for 11 months manyem 9 months ababe wo akora na me akora na nya 2 months amanya 11 na de ntina afi mmeka chense nyinsen ma yi angu na afi de mawo na wono de onje enti say no me ma me frɛ kobi no o frɛ na on de o seda me sister frɛ no o seda bi on de onje na me sister mpo ya say sande nka wono mpo de nka ne bet ni timba ne de bi ko from ahase nyina wa amoka boy ne seda bi nya de obagi nyinsen ne ene ochina ye frɛ na enkobi ye frɛ na enkobi enti kobi edum ne fo they say endum yo frɛ na enko ejina say
me sister ye no so ndo be friend no ahia no ne na di nkomo o se nkomo kra o ho no mundi na free na ekọ be ba se free na ekọ no nte ne nka ampala nso ye nte ne nka bi enti se wadum ne phone na se watu kwan me ba jo mintimi nka se watu kwan na adum ejina so saa na hang up enka hwe ye no ane sa abanse no afre no wo hosop wa block me wo ho wa block wo hosop na baby a mokọ ye ne fie no makọ ho me pa cho ya kọ ho me kọ ye no ye se watu afiri ho akwatena wo hwim ono a person no kra na bo mama ne because in the beginning na me be friend no se ma wo no me ne di nkom na me nyanka chen se ma wo ba me friend no se eni ma hye ma dada fe na mba be friend na nkomodidie kakra bi ono se matu o na se mitu ohwim watu afri abrepo ho akwatena ohwim se no me membra na me be stew ma no na me ka chen se nti ho na me mistake am yanza na wasen ka me ko hu ba bi oti ansa na bia me ne na me ka chen se ma wo oba no ye se ma go no ne me benya ntawantawa wo ho ne kakra o ka se oba no o ka ne se ka se ni edro na wo de ma me no me nya mfa anyi nyinsen no na enam se me ye ba wo no me ma me ye na adwen se obeche watum ti ma me frifie ko hye madam fu bi nchen kakra ene me dia wo nti mabusu anu mpo na afi na ma me tu kwan wa ba wa be hu se na menyim ena afi ni ma be fi nti me ma me ankasa na pese ye di animu ne e ba bi ko ma me ketwa na ye di anim ba ye ne do ye na adwen so obechew e wa bra na me ma me nsu nni ho ene ma me di free face to na boy ne seda onti ase se mako shema 11 months na afi na me di nyinsen bla no de onje enti na ba ha kana me enti de amti ame ba ha ne se me pese nka mo hwehwe no because si amenim bebi owo ana akra ne nso nyina na wo nyini enti ma se akra ba wi ase bi oba ba nyini ana ne papa nni ho no ma enye fe ena ebi eka na yekowo me wo ya be ma ne so se wo je no me se no o metu amfiri wo na akra no onto ne din no mfa ne nko Asem Beba Dabi nti sesi a wonso waye o mami baku o papa bebre wonso waye bi money why be I don't mean to mean kase mayebi untimi kase why mean can because se na minnimu a e na me chese mayebi minnim enti wo kobi woni ni hia adodo sei me ne kobi hia baako say ye guest house ho na sa ko ni fie nso me ko ni fie ne de na man me ne na anye bia enti sa baako na bottom street ba sa time nso na obi kunu da so ho na me ni obi kunu ne e da so na obi kunu de na ohwew on the regular base regular enti akoye wo se de ohwew regular no ene ye ono ni nyinsai emema momi an hyase anyi ye DNA o momi an hyase se wo ye bema bia akoto susu adaka wo sori ya no pa bia pekakra tum na twere ho DNA box menka se ye susu box twere ho DNA box momi an start nye DNA o momi oba de betena se ne launch operation DNA pa cho betena se atie for mesramo ani die launch operation DNA ena wiei omo pe abato se ento aba obi de ye campaign ye ne manifesto ye beto se oba DNA ye free omo so ya ndia omo nwe hu enka mema ne to ebe to ama omo no boys no bradia me pamo chao DNA free sese ko wanga me de ma no no to so okwe nyame mfa ne crancy mfa ne crancy mesramo ena wiei mo mami akwanya we de mesra free matiefo ho na maye sade we ya ye nhwehwemu adwuman sebe odi me fa hotek nkwa kra de to ho a se ye beto aba eto so mienu nti e ba ye mfie nwatwemu ani o show hotek ha ensem a ya bedi ewo hotek ha efa mene no naawo eye ne dia ana enye ne dia eye numerous eye uncountable na sa uncountability we ni nti no mahunu se esese emema fato won ho so se wo beye DNA enti sa wo ye bema ena wiei ukokromu a to adaka na betwere ho DNA box wo to sa adaka ya fa hye wo mpaase
wo yire kura ma ni hunu me pa akyɛw ma wo yire hunu sa wo mpena bi nso a ma ni hunu na wo sɔre a wo de nkakra yiyi na fatum na Nyankopɔn ya dom na no boa starte de wo suspect ni bia starte na yew DNA na wadwene mu enya wo fine enti ena wia yi migina Asem Beba Dabi kuo no anam wo Otek FM so elanche operation emema enye DNA oba de ene ejano obano ene zunguguru dimu enye ho ise ya pa ho ntoma free sabri ko bia operation mema enye DNA operation mema enye DNA enti ya be sone so pa ya nsone e mo aye ya huza miensa krojin operation mema enye DNA is duly and humbly and all the lili is launched today on Otek FM. Pia. Ye opa abato ni bia nso obeka say oba ebeye free no me obeye campaign amano. Oba say ye campaign grama no. Free DNA. Aban kura obeka say me ba me bia bai no a. Me say me ma ba me bia ye. Enka me ye campaign amano ka me sa to amano. So what did DNA free? Africa ya jo. Any won't wo DNA ye. Africa ya che say you know. Enka health insurance na ba ye no. Ke ba maka ba bia anya mame. Na ba bi so obeya mame a. Wo de watie ma sa no mentoma no. Ye. To amano. Okay. Enti efri sa da no a one kobi no ekasa ye no. Obroko no onte ne nka bio. Mente ne nka bio. Edi sei nie. Pacho be 4 months mo ani. Be 4 months mo ani. Sisi akwada na nya sei. Akwa na nya 6 months. Wenya 6 months. Sisi a obi kunu. Wenya hint no. Wono ane ka kire wo sei, me enkonkoye DNA. No sususu o TBB. Enti no opre sei enkoye DNA ana. Ehone de mpacho minim. Wonya sure so obi tia ne na so sei, nyinse na hyase akura mudi nka de kokoto obi anim. Mpacho ehone de minim. Dia ne ka wo pa ntia. Nyinse ye de koma akobi, osan be dane no ye ne roundabout, sei ye mfa nkomu obi kunu. Mpacho ni ntem am ye san sei. Me ye kokobi ni ho baaye no. Na de chie me continental. Me koye no na yesi mi nkotwa scan. Ti mi kotwa scan no. Na se kire se date na omode maame like omode maame e was you scan a sheet ne so na ne ko bi date na me ni ko hia ye no. Enhia e was scan date ne so. Ti na me de ma ya ma adwen se ene ye regular no de oba me ho regular no. Ena nyinsen ne ye ne dia. Na me so me sa adwen se obi nyinsen de yemfa mma obi ntene saa de a mesa aka kire kobi ni sei na ma de ni de ya ne de ade abema no enu ntine ma me ka asa wadwimu wa wudi peduam uhunu ho se wa yemfom so kese pa okay me ma wakwanya sima ba ko ne fa ko ni mienu so bo kobi ni yefra ni kobi de ai kobi Jamfi safo ne papa ka kire wo se wo mufri hen papa no me ne papa ne kasa o so wo mem ebem nti ugidi se kobi no obewo mem obefri mem kobi no de menene wo ho no me hu na abripo junction wo ba menene bedi nkomo no se wo oshim ho no enti me ma wakwanya bokobi ni din nyina na wa to nkra ya wo pese wo to e de makobi no to ma no start Emmanuel Jamfisafo Misro meto nkra se mistake ameye no na misro se utie mi a wate wo wasum no na nya me pen se we nyina besinti mislew oba no blabeje no mislew blabeje no nenti masa akrate ho na oni papa enya fenti mislew de bebi a wo hye bia mislew ena ohwimfo nso mesrew so obi tie me a no onim kobi edin ya amabo ya mesrew onto ne nkra mame se mesrew ne bananya 6 months ti o se nko betu ne din by this time ti mesrew mo a mesrew na o meye mame wawie
the opposite okay ni the opposite okay ni sesi a obi kunu nso sesei obi kunu ne dia wo se wo gini sika hospitals ka no akosi DNA ne so no nde onjan mane nka wan fa ma obeye dey man fa ma onsi fie ho biem no no nso nimne obeye sa na obi kunu ka na DNA no ho na request ye obi kunu na request DNA no man request na no minim se no onim se se dia abusuani bia so ne na antwe ho sa akora no mbeje ono na request DNA enne ya mete ho no baaye sa de chi amemo aye ho yekoye DNA eno ano no man request ono na request DNA obeka ase yekoye DNA ade chi wo yam hyew me ma hye me ko na minim sa ne dia ti ma me so me di na chi ene ko ya se ne nye ne dia se nye ne dia atwan enti wo ye watemako Pacho Dabi. Obi kunante. Pacho Dabi. Ono ne high die mao. Pacho. Die ne ba yenti a oba be me be seope. Waya de me da bia me kase oye be ma na wo kope ba. O wo yire a memfensie ka opewa opew ompewa onkoni baabi na nso ko baabi. No aka kire wo e na wo te ase se o wo yire kura me na wo betena. E die ne ba yenti a osan be ka to so se me nware wo. Die ne ba yenti a ono de menyim yanim ho no na o ka me nware wo ne kile wo adan die su ne ban na no wada na didi a kire no oso ntimi nware oba mienu na no ntimi nware mienu anko oba be se oba mienu nso pe pacho no de enti se nko ka so obe ware wa mo aye second wa afo nso anka abeti ase eno de a ba wanka na se o ka so obe ware me nso a ene ho begina se mepene ana mempene okay enti sene sei na wo ka de a sene na wonyem ye kora na akokọ fa akobi enti na bia wa wo pese osesa sebe mbema ne bemam na wo foforo na de enti ma mesesa akobi ni se aduabo ne dinkan si wo me ne bema ne ne yere ne ntem ene ma me decide se wo se me ente me ho nkopɛ me a me de ene ma me de kɔ fa akobi no enti sananka eduabo na nsi anase bia yi anka emunumu ho na de mintimi nka se hyew so sa me de pebema matanam se eduabo ni si me ni oba ne bema ni ntem no ena ma me yese ne wo se me pem ya me de na me te me ho friwe ni nche enti ya de wo si wadwene pise wa wo pe wo de dia aden na still na mo obi kunu ba behwe wo regura adentia encourage ba me ti encourage menka don't use that word encourage yifrim me say woni obi kunu ene ne yere enya problem duaba aba ena wo ye wadwen say obi kunu me ne wontena enti woni ne ntena no ade na wante wo ho na setede wo hwe wo regura na wo san akofa boy foforo ade ntia me mete me ho aha enso se no obe hwe ni enti ama me pene ye ne se no waboa me pa enam so yesrem ni nti me so me kosuro no ho kakra usuro sesei ukosuro sesei say bia because ni ho abedi me mu o me ho aha nipa no waboa wo sebe moa na wo de aboa wo no enye se pe na wo mpe no one no te na ne yere e na ababurudua obaburudua no ono anso de wo no nso pe enti no osan ba se ma me mesrew tuba ne fo na me ne nsantena enti hono na nka wo wa akwanya se obeka se menyi wo ntum meto amabrabo so enam so no ne high dan ne ma me ninti no kini bi kodi ne ho se me da ho anadwo kora na wa ba ho na key yensesa key you no change key you can't change a key oh yeah what do you so be double game we be play double anya ma adwen nyame ani ma anya ma adwen se me double game na fi ye den na ko bihwe na obi kunu nso hwe on de o hwe ne regura niwa ono nso na pese oja no na wokofa kobi obi a wo pese oja no ono nso kura na hwe regura ese de wo wanya na wo se wo pese wunya wa wo de wo kwa akofa no eye die ntia ma koma eba nti ma me ma ne mra fom ansa enya sa meka no kore bi de ato ani ase hwe ewiase abrabo we ho se wa amwani ana ho se wo bebo bra obra de bebo wo ye mfom so
hence free neko saa mfomso no menye bio wotie me menye bio wo ya akwada ketewa afi na wo bobra emma bebre wo saa dwen no menye wadwen se wo play bema untumi play bema you can't untumi play bema enti wo ye wadwen se okay wo de obi kunukura awo ho ono na han dan ma wo wono be hwehwegura wo enti chesenka ne wo fa kobi ma kobi ne nso abeda nchen na kobi na be fa wo se ni serious onso afa kobi ni se serious enso still no obi kunu fa ho ba bewe so obi kunu tumi hwew ye enti na onim so tumi hwew na sa wo pa he awura ma menka no kure bi mfa nkyere mo abrofo na ada ye aware mienu enyamfum so o. It is not a crime. A man can marry more than one. And once I was here to say nipa no open no dear. Open until no wajia to na ono so real. Now in tie. Wa hind diamond no ono so show regular base. And tisa no open. Yes I jai. Say ye kwa kofa kobi. Why am from so? Abrabo menye sam from so ni bio. What? Pacho yo. Sure. Atiefo me oya me yere na me kase me ware di otoso mienu di otoso miensa di otoso na me se me ware num me ware di otoso num a me how nya wo how let your husband face his own problem e ma bebre nam sa kwan we so mo wuwu sabi se wo we eyenkwase wo Oba bema no onfiri wabusuam ena wonso mfiri na busuam munyina mu firi mabusuam busuam ni mo ba behia ene mo ma menkasa no kure we mfa nto mani ase menua no memma me nana no mu amutie me ma ya mo ye ma warefo your husband say waso ne ma pa your own problem in the mapper he face is his own. Let him face the own problem. Menye oba kukonini eye mikurunti na wabo abomberete na wakwa akoburu ya afi wo ba na wo dwene ho na krokro na achi wei na wo pressure kosoro nene nam ha wankohia fet homeopathic clinic for kura betumi aye nhwemu ahu se ebi asade we na kofa wo ha ne ba ya na hyehye ho no phone agosia na nansan dia adade na eye we nyabra kwa me. They say masam sa onti masam no what the sad no wu ye no say ni pakro na ntia e masam na wo de kwhye from asamado wo kọ no say ni pakro na ba bagia kudwa wa aware ni mu. I'm telling you, don't create yourself enku ho because ukru twempra. Don't go and curse somebody adaya mahu se oni mi kru twempra. Don't go to somebody in house, especially the lady. You go say you are going to fight the lady. One ne kwa kokon, wo kono otem dua de shoot him kwa, wa wu nkwase wo. Let your ukunu ni masem hu haw enye ono ane haw menye nso a. E ma muntie saa de wi, mudi tumu hofo ebeboa mo. The okoye die no de waya ade. Waya ade. Dr. Kangambu adu. Nana yao. Akwaba. Krobea Asante. Eshia ya che. Papa. Eshia ya che. Eshia ya che. Bibi aboko de. Ya jisema se hu nyame adom bibi aboko. Yeah. Ede nyankopon ase. That's right. Me hu se ne wo de Dr. Bismarck nso aba. That's right. Mi wura Bismarck akwaba. That's right. Yeah. Na won so ho te say. Nyame adom. Very good. Ede nyankopon ase. Ene yenim wo hia yi de. Yenim se Faith Homeopathic Clinic. Da monsempa da monepa ene achede a mode che mene metiefo no ene nso saa da mbeye no wadama moncha yade that's nana yami shapa ni juma panso a moye ena asema ya betu isusu ya disuade kese pa jese me meto asem ketwa wa hada me jidi se nyame na monim die ni nyasa ode ama oso sure ebe mo nya ne promise bre amen
Prophetess Dr. Elizabeth Faith said me find in cheers from Kokra. Me genesu enyado. Wakosha abroad kakra. Oh, okay. Okay. Na yeso so na ni na mon crime. Obey any day. Me di na do so bi fa ne bia fa sa. Adwuma ne so. Na adwuma ne so. Madaromanti. Yeah. Enti Bosumi in November, according to WHO calendar, na ye Men's Health Month. Wow. Eye mema apomuden Bosumi. That's right. Wow. Na ni tichu pa nyoma na omo kai mema wo ho. And they say as they say mema eye head of families intino. Ya na adaje pa omo nyama omo ho no. Tore bia na ye den. Ti mema bebre ya rehye omo ho kode a. Omo eni ne poma sibre. Na nso so obeye ne den. Mema bebre di busy sa over time e ma ne car. Chen on one nipadua. Yeah. There was a prostatitis a dorsum. Wow. And then ya a brantia as young as 21 a decatita to the bearmem. Oh. A rehosem. So as a result of infections. And then I say after 40 years in bearme be our prostate no and yini uni no so yini. Inti emu bie sa na ko kan urethral no ahwe ya the prostate in beba. Ama wan hwa na urinary retention ya ken akwa akonya bi. Eno nti no ye body row especially a mema say obaby and send krunkran na omra Faith Homeopathic Clinic. Good. As a result of this, you know, last 2 weeks Thursday so na your World Diabetes Day. Esichi ya de so ha mema pa. Yeah. Mema esichi ya de ha mto so no akoye Men's Health Month no ye two mema nyina afo edidie especially na dwedidie okwa adwuma ba na obedi ni fufu kakraka ne nam je oba no koye fruit salad sini ho a asemaba nti na yo se odi ni fufu a mabọ makọ homa na we na wode breme salad adan mi odwan no akoma mi ngura so it is say ne kama mema ne yanka se nya sa change of mind no. Okay. Say senka be yimpo anka ye ne ye hye yire no senka after 6 si medru fi a eduane die no monye ni ngura nuaba ne hama ne mo yen akasa ya pomuden. Okay. Because adia esiwo studio ha ne dey fasa asema wudi ho say emmanuel mentality bi say emema bi waja ho because all time emema dey worry wo Ghana emmanuel worry ntem eja mema ye mu pi ye classmate ene mu wie school ansa na ye be worry no na bi ma worry am omuma ene nam JSS krane SS so be after 20 years and sana ye team member be after 15 years and ye team member because una uko pesika ko boa ho sana ko po ba ware oba no so de be ma bi hunu no pe no pe na wa ye crowd otimi che no se me waawo wa ko wa no yeah enti da bia be ma bia nche na yire kra na nye 5 to 10 years and even above enti because of that enti no say ye di ni na ewudi a ene ne mara ye o madwen say na ye den a e bi woja o most times only one o ka say e pe bibi ja me ne mo free answer na be wo enti sometimes o ko oni ni na ma oni say that se boa obekọ no sa eno nti obayi ne na yi dia wo kan nya na oni say we ne dia say bibi won ho ni che no crampo na like onye ne tipen obetimi na bobla na ko say we nti that's about betwe ne ho ama obi for Friday aba enti we ne che say ya pomodin ne de enti sa wo ena pomodin no abofra timi wu pani timi wu ya de na yenim se mre bi atwam e company no ene e kam ofra nyina de ne e frɛ no mpanyimfo yade no na branch timi nya branch pa ne ahye no rubber na ahye ne jarabia wan hwa abeka so ekremoni so eyi na sen no huni nti dwon so boto no wanhye jarabia obi abehu bibi hyentomam tuma katade so ni tu ba Faith Homeopathic Clinic bosomi we aka be se na wotwepe na ye dia ba wiye no mesre se be me bia wutie ye wiye na Krobea edwumadie so bra Faith Homeopathic Clinic Kumasi ahinema kokobin oba ye jemre a cheke nipadua ho na makwa kwa ne nyina if we say ya dia ni nipa dinya no edoso na Ghana Health Services da betu dwamie say after every festive season bia no OPD attendants issued okay enti no yeah afi no ye sense so e boost immune system ye hwe gut flora no say da be ya emmo anyame de atena ye yem say ommo ye ho ban say da be ya rentimi nyan no oma ho odin no ye be boost oma na wan pick yare kwa puntu bia ase a obi ko ball no wa na so agina wo de ko
si saa nneɛma no nyinaa no kɔ nti woba November yi a yɛ boost your immune system ɛnso so asan aka ho apart from say yɛ check the nerves and who the state of your health ama yɛtumi ehu sɛ yɛre bi ehinta wo krampo na yɛ pɛ ne poma sibre no wei nso so ɛne ade a yɛsan ayɛ aka ho nti asɛmpa yɛtia obia emra faith homeopathic clinic yɛade bi ɛtete wɔ nipaduam so ɔyɛ ɔba bɛrima panyin akwadaa ɛyɛ awɔsɛm mo hormones and hormonal imbalances just say bibia bɛrima ho nsua akɔfam agyene so ho obi kɔ awe ba akɔpɛ panyan akɔnyem no the regular no so ntimi anyem no ne nyinaa wasɛm akyerɛ wɔ hɔ kapo mu di mu nsɛmpa sɛ kɔbi nneɔma no hye panyan ba akɔpɛ ɔnyem ama wo sɛ lady no ɔyɛ sincere timu sɛ no onimu ampa I feel some sincerity in her statement no ho because no nim nti no yɛnhwɛ ne yie pa woyɛ bɛrima a da bia meka wotutuo gu dantuo mu a ɛya dantuom papa no menim sɛ ne nana bi na ɛbɛso no da yɛ na sɛ ɛsi ne mu na ɔkɔyɛ saa deɛ ne na ɔde hwɛ hu sɛ daabi meyɛ di nkwaasɛm na ɔhwɛ a ɔtwa so ɛno nti bra faith homeopathic clinic ne yɛma ɔyɛ bɛrima na wo nsuo agyena the fact that sɛ wotumi to pa no nkyɛ sɛ wotumi wo yɛwɔ azospermia oligospermia wato pa mu ɔde sɛ deɛ koraa na sɛ nsuo no agyene a wontumi ngo ba sɛ atopa mu yɛ den no yɛ erection ebetimi awɔ hɔ but nsuo na efiri mu ba no ɛno ne asɛm no doc Dr. Bismarck yeah sure ɛho hia paa na ansa na Dr. Bismarck bɛbɛ mu no adɔfoɔ Faith Homeopathic Clinic foɔ a yɛne wɔ no mo kasa yi ɛyɛ Kumasi kurodua yɛ mu ahene makɔkɔben unya tra santase a waduru ahene makɔkɔben awie yɛbɛn Geomax company no bɔ number no ansa na Dr. Bismarck mmerem that's right number say number 0244 58 38 59 0244 58 38 59 sorry 59 sure and that's your Tigo line 0275 96 94 14 0275 96 94 14 phrases here doctors are already know because as here okay after Dr. Bismarck ka bibi kire wetie fu wetie odi asempa good meda wetie fu ase omo jase joso meda wase ne wadwuma panso a oyɛ de obo adwuma da ase ene wa mani age yeah operation mema nso nye DNA ehu hia o beti akiro masre sa masre o masre operation DNA yeah sema na o se ka no me ba ye beti o program no ene operation DNA no ama yensem nyina aka ya asesa Reverend Abubobo so sure sure premature ejaculation wo honom prostatitis ni ma Abubobo so nyina no enti ya ba ni sana ya ye wo peculiar infections bi a etimide sa ni o mane ba okay yete ni se obi ko ball ba ko panyan akofa asema ba de o ye regular distance member akofa asema ba regular no anto wentimi ya ba ni say e bia na regular no wonim se sabi otimi wotimi agent them and as wotimi produce when them na o dey see me na ba bontin no emwa na ho odin te say ye hwe ka say sperm analysis a ye hwe sperms na itimi hu say emwa no ebi ewu ebi sluggish ebi a say hone ho odin kakra ne ho nya den kakra that's the morphology and integrity ni sa ne ma no ya your bacteria be friend Escherichia coli that's E. coli no we hwe system ni ma bacterial infection and as bacterial infections no E. coli no sa bacteria no forms and various forms of bacteria no but E. coli no comprise about 90% of infections na ye dey akokoye so no enti abaye sa na E. coli ni tim betena ye dwonso twam etim ba ye prostate ni sa na man kofa prostatitis ni de ye bobo so iba ti abane sa obehu se odwonso ntentem se bi wo ye oba na ye be manyina mutimi dwonso ntentem wo be ma no se bi wo be ma sa odwonso a se okogina ho abe 30 minutes metu makwa akra ba adwonso no na ba kokran samai ebe banso a de wo sesi ayo ha sei obu otumfo honum kra obete se obi ye dey eye bibi obekem obi atene nka sesi ana ne ho aye dey ne ho asane o ye oba nso a se bi oba no otimi gina se pa
otimi dwena se pa ya odin sashin botom so de bi ya de wo ntwida eyezo asemo for bre otwi na me se wuni ma ade a etimi ma me sere pa wuni ma ba ya bi sa abaya no ho kire na na me de obebu sam sa de na ya me de obi kwa ahunyehiam na de ya me de abaya na ma mu sa boso ya so me ba jimi pay cause obebu ni sa and obenya no menses no sanko be onya no menses otimi de sori kwa adwuma ba adwuma ye activities bebre bo ne onya ne de obeda dem odbo apinesa ne otiatim ne okam adan ya obu ni sa no eye ne ya we nyina ne ya bacteria meet me kofa sa ne ma ne because bacterial infections are E. coli no Escherichia coli no so obetena adwun so twa nim sa na sorry obetena adwun so twa nim sa na otimi travel crowd through ureters no the co kidneys ni na ti ma konya kidney infection pyelonephritis wo ho obehun se wayase eye oya osisi timi dwa pa ho hyehyew ona sitimi hyehyew sorry ona sitimi hyehyew onfe na onfe otin kasa onfe na onfe dwa ho ye oya pa sa bacteria ni timi ko fa sa ne ma nyina eye de eba oba bi wo ho nso a ba ge bi be ka chere me se na nse won otususu anam se na otususu na dwuma be na oya otususu o ka chere me se na nse me top hard na oya oba na on top hard ade nti na on top hard cause ni menses mba emma eye ne de o ni menses number na eye ne de bo mo de na bra faith o de wonim se otususu da chi busika no de be ya de usika no de baba faith yare pa yare kese cause otususu no bosom ya so ye no wo ba no sebi wan ko shia sperms bia na ne be ma bia nko ye bibi ama wonkosua no ama shia sperms na ama fertilizer onso wan se munsa entina de na ekoso no onim nyansa chen nyankopon onim nyansa chen nyankopon wase bosumi bia no se enhia sa na wase nkosua ne de e bibi na odi bunsa na e ba bontin sufin ne de e ba bontin na odi wase ama wan to pad into ani age we de baba faith brane ma don kitin bi good se wonsa ayetitriti wona ayetitriti wa poso ya ojonku sisi opa ni nyina no se woti bi bisa Fabra Faith Homeopathic Clinic ya do be chef ade ni kapa ni se ye won fidie bi wo ho se wona wo se wudi ho achi ni yesa dey wako ya doctor bi ana so wako hospital bi ya diagnosed with arthritis o de ma mi yusu sa arthritis no one munro ye do watu nuro bebre so ahodo wako hospital no so wache ba wo ho so o make say watenase a o sorry a obekọ be 3 minutes ansa na wetima tini ni mu die ntia oba feto homeopathic clinic ya o machine bi e de obehim good odi asempa se de o hye machine ni wie na time no so na you free machine ni ma atesa de o de ka akofitam wow uwi afasi kwa so hwese na esi kono powerful enti obetie akira kwan na waba ahoma na ma me bio miru kankam na me fezi 0244 58 38 38 59 0244 58 38 59 Tigo line 0275 96 94 14 0275 96 94 14 kuma se ye wa hene makokobin 18 so bi hwe nkran on tenta video so a ye wo Santa Maria Abuja Junction mo kofodua mo Landry Managers Road Poly Junction ho takwade Anaji Police Station na Bogo so ye wo Old Asida Boga Bronson name bia be free bia ne be chere branch ben na wa so timi akwaje wa yare hwe mfidie no so na wo kuma se ne bi oba bia branches ni nyina good Madam Asem panyufo nyankopon hira mo that's nana pia aduma okay next week ye be say share bio arafo na wi Faith Homeopathic Clinic na what de ye onum wo mfidie onum wo nuro enuro nketenketefo no arafo ubenyu ahoto wate enti no mesi a ye de atu dwa no wo be fresa no mesi sese ya empanyimfo beje so wono be kasa de wonte ase bia no wachirimu e de amawo na wi senior Kofia J Osina Krobea, you are the best when it comes to radio. In fact, Nyangupo Israel, medase. Richard Ashi, and was I swear, this host is the best so far. Wasa capitalizing so far, Nekramate, Nyangupo Israel. Solomon Frane, Osina, I fully support that every man must do DNA because now our women cannot be trusted. Big shout outs. Enkoma wabedwafo nyina na o loyal listener baako ye fe no Big Adams o Moizongo
ɛna wi akyia ne ma me mate Big Adams da ase gye so da bia wuti o me da ase Peter Ansu ɛna ɔsɛ Krobea Asem Asante your regular listener means me wo UK ɛna wi me so me monitor show ne pa mate Taran ɔsɛi asiama ɔsɛ akrama hebru wadama Amsterdam for yɛn so yɛ hwɛw na Krobea yɛda wo nso ase pa ɛna wi Mwadama mesremo ni die twa me ho kakra na menum nsuo kakra me ba ya to aso apomodin mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plus Mox Hepa Plus mixture etutu malaria na se kura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba buso me pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye magenua wa bi abusua pomodin ho hia me yie esne bibia enti me manom pafie ha she wo ye Hepa Plus husband ye de wa Hepa Plus husband and ye won so wo ye Hepa Plus wife na abo no Hepa Plus mixer magie duro di pa Pavi Plus Mox ena Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada wo nimfie du mienu nka ho our pharmacist na heba so etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG ejweden krato ya. Mira. Yes, my dear. Ene dear. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na ɛdeɛ bɛ paa na mede sie wɔ. Wode biribi sie me daa. Oh, me. Ada minim. Deɛ mede sie wɔ ane sɛ, makɔtɔ Dawood 3 sister capsules. Yɛ ama nomo ama kane sisi a na mentimi nyina me naso no. Ɛsɛ metimi yateɛ nyinaa. Efiri na ekura yi. Me ma Dawood 3 sister capsules. Ɛmpa me ho da. Ayem sisi mu adwuma ɛna atumi sɛ sabro so ama me. Na akɔso ya wonim sɛ ɛma ɛne mɛma nyinaa timi no mpio. Na ɛnyɛ Dawood fo yi a na yɛ Dawood ointment yi. Wo mo na ye se nansan ya na wo complain waposo usisi ani ade yi ebi na me de twitwi ya wutisi ye yo so the Dawood ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules ne ka ho dia oh na ye twi na memene we dia twi na memene ai twi na memene what be bia so free say require mu enuom yenu enye na e wo pharmacies any chemical shops do na mu hye no so say eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu bebia ni afre 0244886437 and 02016871717 FDA aje adwadie nkratoyi yi atum obi benya wo a na free yade ena apomuden so yenhire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdia go future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magima aduane bi nkosonhwe setimi sanyare wa be se wo ha ne akire esikyire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos aye future life smart food bebo afeidie aya bushia nchemfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san ya adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic cereal no so boa woni a enya esikyire yade sickle cell typhoid asthma branche ne maba wa ekwa gym mompe high protein nubinto obabia opese ne yefunu ye flat no wunya smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na kofa nuani ye ba omayimu crime wani Ghana Telecom University no your opposite Kumase wo ben sofo line alignment ena tema ubenya biato Evergreen supermarket fre 0246 010150 0242 878090 future life smart food about that che ho ban Dr. Time Dasso minya udeni we ye kikim abna na wo ya yaro fa here midimo for herbal clinic asani nyina midimo for herbal clinic Dr. Time Dasso me ko ho a wonum hwehwe mi mu eye me diagnosis no e de be ya ka diagnosis eno bi ena ose me bra yare no bekokra enumpo ena hwim yare no etu afu me widie mu a me beko Central Market akoton me niam yi o wasi be ma stroke no so eko hwe eho sei wo bi ntra wheelchair mu emia mfa no nko emo san fa no yade mabiu apart from stroke yare a otimi salentem kra no awo nso otelete se oba wo hia wo na Dr. Tam Dasso ebehwe wo a charge no kra wo nyi sika no age se nyinsan na bawie ansa na wagine sika enam so ogine hudie nti osanye penis enlargement wo ye bema na wo bema no so
wuduru hɔ no ma wɔ ma wɔduro 5 days na ahyɛhyɛ pagya no mu ebe pagya no mu a kɔsi sɛ wankasa sansa wɔpɛ no na afei wɔgya duro no fa malaria hepatitis B nyinaa wɔsa diabetes hypertension prostate ɛne yareɛ nkaeɛ no ɛyɛ no koko koraa Medimafo Herbal Clinic Dr. Time Daso ɔwɔ abuakwa agogo Copas last stop woyare afrɛ na kɔ 0244 774282 anaa 0245 616336 Medimafo Herbal Clinic Udimafo no hɔ. The pandemic has had a generally deleterious effect on the economy of African nations. This has devastated many African economies and sunk them deeper into unsustainable debt and economic downturn. Brofokasa akane mampani John Mahama eka no nyinaa ene se COVID-19 na ebae no amawiase nyinaa ya Ghana so eka ho aye den yi na ama omambia sikasem aye basa amemu aye den nanso campaign yi duru ye de wadana no wasi MPP fo na asai economy abato ho faso e na wopana moma yenyi okandini a odi nokre to abama NPP to abama number 1 to abama Baumia. Mami ma sisi me pao. Na me papa nso uso ni ma odi wi. Eno mo wa hene. Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen. Ye de mo kofie. Wanya Faith Homeopathic Clinic ya anka be yen si yie pa. Me ka me kire wo. Na ekwan ya Faith Homeopathic Clinic afa aso sa mo yare no. Ke asa magic. Sa Faith Homeopathic Clinic o ma bem papa. Abefu fidi e free India. Na yare ni hye hene. Ebe kire asa kire ho dura. Yemfa nsa wo yare fast kra. Oh wada. Na adron kitinkiti bia se wotafre ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid mekaja de yen emema ye mre wo mpemu nyina wosa ho yare wo ya acupuncture sciatica ho yare nyina wo ya detox etwe fifiri ni peduane mu ama wo ho to free se yemfa yade enko nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so hwa wo be ho Faith Homeopathic Clinic signboard say si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Charlie afia batu idie madua ye bebre pa o mi hu de meto ama nimpo I don't know who they are better man. We make the policy about Mama Sorry Beba. I think so NDC bar. You be bien Juman kitten. My person a branch executive na di omo be gym. Say akoko na person share poultry farm ketu ebi ni ama akoko bono ni ton koko na ma ni ama eduane a wo de beto eduane ama sika wo de beto eduane ama. Hey, na don't know mostly. Onua nyanto boasie. Enti wait na papa ne say yanto abama no. Aba papa no on se san ye kra. Dada noa mudie ma yentie policy baako Dr. Baumia e wo ma ye mabunu no the person mabunu yenya ejuma aye jobs would be my major focus na me be training 1 million youth in digital skills enya no nko wo so obebie bank ama nwuma nkuma se ne be ye omo so betime bie omo nwuma na ma fa ye mabunu no osan so se obema ya to ade enne na yetua ne kakra eno ne credit scoring system no sa oh enya no nko ma mesa just obako nka ho osanso say odi ade aye frɛ no buy Ghana first policy beba eno no opese Ghana fo nyuma no mu biebie no mutimi fa ye mabunu no wow sisi ade December 7th abatu no minim de meto ama no Dr. Baumia wa na meto ama anio bold solutions na Dr. Baumia say odi ba ma mabunu no we ye mu nketu akra me kra masesa ma adwen sisi ade enya de meto ama JDMP the bold solutions man no ono na meto ama no mo minia wa ye ni nyina afi we die Dr. Baumia vote no yemfa ncheche endie therefore die yemfa cheche vote Dr. Baumia number 1 on the ballot. Anokwa sese de dialysis boy de pao every say grandpa enya kidney yade na watwe bia 1002 ko enti enhye bia ni ho ye de beso wo ne a wo yade tete sei asene so man mu ayedne abotre Debbie grandpa enti MPP abaye kire se wontimi nya bibia emfa saate bia we ho
ɔman a wɔnwene ayarefoɔ ho no saa man nankasa ɛyare neama ɛne n'abusua kɔmu ɛyɛ tebea nipa bebree na mu wɔ man yi mu nanso anidasoɔ hɔ ma Ghanafoɔ nyinaa NDC John Mahama ban a ɛba bio se ɔbɛbɔ foto a wato din Mahama Care di atai wɔn a wɔn wɔ yade a ɛtete sɛn akyia ma wɔn agye ayarehwɛ a ebi yɛ kidney yadeɛ cancer diabetes akoma yadeɛ sickle cell ɛne mogyamoroso yadeɛ sɛ Ghana ni kuta apɔmuden si akyiba akrata na sɛ wɔn kuta bi no obetumi akɔ chips compound ɛne apɔmuden atɛn bi akɔgye ayaresa saa ɛnhyehyɛ yi ɛbɛma Ghanafoɔ dodoɔ no a wɔwɔ saa ɛnyarewa yi bi ɛho ahan wɔm ɛyɛ nokorɛ Mahama dwene yɛn ho to abama nsakra papa to abama John Mahama ne NDC Owura bra dabia sanopo awio anwumiro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama wutimu yi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wo mu Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankosiaga ba akokora de enkofo yi se akosi buoso buoso na wonti Voter Drill Limited nkana Voter Drill ane medie yi ono mu ane tu yo emfiduduo nie minya wo ha ubia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no ha ubia beba obo ho ho no obesiesie nso ama kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem firi se owo mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahodwo da aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahodwo da aban heye bi kohosie we di oponko penentem de je won number se ka ho 0244299520 and 0266432210 so wa kire mi Voter Drill Limited yi mi problem na solve Anke disika koko be ye form ha nyina Kumasi ha nyina se on beka se ye nye enti Asante masina pan asese wo sre aka ne mampani Mahama so won hwenya akwan ne ye no emwaya ode ma Asante mani wo sisi wode sika ko gold egu akwan ne nyina so mpo a enya de be ya Asante ma fe na ye wani so enu ntina wa mampuntu nwuma se fata ma Asante memwe ende yi wo hwe Asante memu a aban ayi akwan bebre de tintine no abru 2000 kilometers enye nonko wo ba Asante memu a aban dwumade sonko a wato di agenda 111 no ayarsabia edunsia na wo ye ho adwuma na emu enum de wawi a wate ne safre ho a eche bia no obepa ho ntoma hwe Kumasi International Airport and a free SHS ya aboa awofo bebre hwe so na to ababo ho ban to abama number 1 to ma baomia Yati asem do, yati asem de. Edi asem na odi mirika ya do anu ba bebesi fomo yi. Betie, Dr. Fokuya wada Fokuya Herbal Clinic anu aye nim ne dada se ebensi edi nnua ehahama eni nubna esayare a wakwadru mu no. Wasa Kenya ne hu biemu o. Na wase November bosumi ya yebesi mu no. Ne de toso 9. Dr. Ankasa Earth nase e wana suye wo Kumasi pechi number 1. Na dano jade nyina bedwane. Eni ti yare bia tete o no Dr. Situ mirika ne fabra so dish out on someone tintan ya bomodia nefa ne be hia doctor na me mo insurance metimi de ababia na jai na some de wom kra ne say doctor say wo ba na wo kra insurance ya ye hye wi a e ka bia wo boy no insurance ne be fa mu fa na wo so atua fa na said ye ni Dr. Fokuyo dada no sike kra wo bia so de ba ye be show kama konkum be bo amena me ko hwe insurance twen wanye number na ansa na wo ko kai sa wo be frɛ na waji code na no e be bo ma wo sika wo betua no mpo eso ate Ubewu Dr. Fokuyo Herbal Clinic ewo Kumasi pechi number 1 pre 0242442166 anase 0242155935 tai se edanu ye busumi dubako ne da etoso 9 eye 4th November Ghana for a brabia do say a to abadi. President Kufo say one to a obi beto ama. Say we three anye ye na nipa na won koto no koto aba won pa. Ene na obedi are ho saa emfie nna. Wo so no de. Okunu se ba bia Ghana adri.
obi ogye di so obetim di yakoye nim eye ne doba Dr. Mahmudu Bawumia tie president Kufuor obi also want to plan and the message no say want to be better na ne be ya ne say wa wo gidie bia so ninka odi hwe to na me ya binti wo semento want to no bi koto na afi be wi ase ne be ba no na etia wo sunsun ne wa setran wa bi nyina aho na nyungu no be want to ne be bia be no yes the message say continue mabobi my nipa ba ko maboni waboni di show me gina na chi yeah and so sabi me nim nipa from our council no so me bono me bia but me ma hwa de no as but dia bedready na me hwa na wi asese kro no dia ba mu na asese man for man kwan odoi no kwasem pa ba ko ne se nipadua ne kanea ene yani enti na wo se wani ku wani kosua ho no bibia fa wani ho de emfa ni agro ti wani so hyehyew wani so kekau ewowo eprusio aseswa ye wisi ene u bie book mu krasa wo kan ya wu ni ya Mr. Bra by Grace Eye Clinic mayen hwem fama abofra ne so de bia wo bo ne se na disua wo fem e bia na wo no blackboard ni so ye o ti fa ne bra by Grace mayen hwe nani fama no eni kosua no ho asem ka no ye mfa ni agro ti wani ho ha obia ye hwe wanim wo by Grace Medical Center ayarisabia wa bibia ni a yenkasa 0244 97 68 05 by Grace ewo Kumasi Bremai DVL ne nchempe osekwadwo area wa ema renfio nipadua ne kanea ene yani setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Okay, out of 4, yadamase, yakoya yaba. Aha ye 102.9. Aha, eye OTEC. Asem Beba Dabi media no, wasonda sugu so utie ye. Ene wi akro ya nso he ye show no live. Ewo ye Facebook ne so. William Apia me hu se wa join show no. Osana na ya Krobea Asante. Keep the good work up, medase. Ana ni kunsu kwa jo krum, eno osi akra ya Krobea Asante, ene wiye ye kamo ho. Victor Yeboah wo Spain, osina na Krobea ene mensomete ha ena metio. Na koswa na koso. Abubakar Muhammad osina na Krobea eye true. Abaye onka nukrebi, ade ye game bi na o player na. Ehoni asem no. Joseph Akwa, eno osi akra Krobea, muntu awura yifo, onye serious in life. Because one hwe ya e di Asem Beba na me de me mpa ya me bwa ne se kobi no omra na oba ono nso die ne no ono nso nkonko ye bi Mati Joseph Akwa ene won so de why oba de achia me wa ha awiai de wono nso wo na opese obusa no mema no sa kwanya no na onso wabusa na medin kan so aka e de akyeremo enkomoi baby free any baby a abedrui wa wonso wutie wadwen eye wo sei sakrache Emmanuel Safu Jamfi aka Kobi wa wutie no ubetu onofo se baby ono nso hye bia no se ne akwa akoye no ono nso mra no ono nso nkoye ne DNA ana ubetu ne fo se dabi emane ma ana den na wonso beka say yen kanchre say urawi eno pe enam pe so ye ho voice note number wo de be fa so e ye 0536 22 2554 0536 22 2554 o the WhatsApp voice note e fa so a ena wi ye be kenkan e wa afidie so ana ye bebo voice note de ebo ye bebo amu bia nso ate wonka ena wiai oba de achia me akra yania yenua ba odeshi akosi abne wa odeshi oti kru from hey se na no me ka kire o se kwa ne trimude ye ne ma me afrim se na wotwe no wono mo de akwa akɔhye buronya abosom ne de kan ene ebedi ne na wotwe Isikwesiada. Oh, okay. In the 1st December, any ebedi na awotwe no. E water for 3 months. Santem ho. Hona yebedi ye maame ne ye nana yankroma anti Janet. Dodo na afa ne mama Ajasko.
bedini na awotwe da no wow just go enti yebekọ akotai wo de hia chi wanya ne sa enye yie ye nua ba prekope wanya ne sa enye yie okay dia na awo pese obisa awura yi bisa no na era wonkasa yem na wo se ben ade na mame sele be na yi ni ye mame to twa ni wa hwe ane audio busa na nka me ba be ye ni sei ba to ni busa wonkasa yem no na wo ka bibi se wo ne obi kunu ni hia ye no wo ye ne mo ye nhye ye ne se ono wo yire nti nso wo nware no nti wunya bia wo ka ne se kra si ho no so ho no nko ama me na me fa mu se wa se Meso me ka se ne saade a meso me nya be ma me ne betena me gya ne ho akọ mo no so ti ase enti no se botaye ben penti na ene ode be faaw up to follow up to about the question no ne botaye de na minim ne botaye de o ka kire me na me so ma me de te na se no na minim ne botaye okay na ene won so wa hia be ma wa ka kire o se wo yire won so wate ase de na afi de okwa kire ne se wo yire de a mesumi nya foforo a mefa na adwen be ne wo wutire mu adwen ne wo mitirim se den time na menye adwuma na menye adwuma se obehwe me no ntina ma me so meti o ka so obehwe wo ene ne ntina no won hwe wo na wo hwe wo na nso be ye ndai so no show into your no show now so bad day so on met na say boyfriend girlfriend into your no be didi wa yase now so didi botom yes anet ye ho no ana na eba no ho na eba no na je se wusi ya be ma foforo a ono be wa awode a ene na oni we na wie na ade na akosi akwa bi no na wonya afoforo a wo pe no wo ba ye wo ka kire no o ka kire obi papa obi kunu no ade ntina wa amona mane woni na ye nhye dada se mesumi nyane ya mepa mefa ade na wunya ane a wo pe no wa amona mane se na eduabo na dinkan si tina mpesa mete me ho wa bla wo hu hwe tina mambo na na nya eduabo no kwa na nkebe bo a se wo yire bebo me dua kumede a mesumi nyini endi efiri na ekura mentime ne wontina bi o mesumi nya be ma foforo se de me ka kire wo no ade no wan ka sa ankire no because wo se woni na hyehye wate ase se wo wate ase se wo kunu ontimi o yere ontimi nware mienu ana aso amana ate ase se ontimi nwa awode a wo so wunya be ma ono so be waawo a wo be kọ ama waawo ana matem ho ase ena nyame adom wakọ akonya bi ade na wo mo na mane pacho ne nti amambo na mane no na minnim se mene kọ bi ni ho ne ebesipi tina amambo na mane no ntinanka wo try kọ bi be mfie se ya ansa na nka wabo na mane so kobi no menene tena menka se mene kobi ne tena ya nche ena nyinse di ba ya me so me be hu na di 1 month 1 week enti obi kunu no your friend say kwabi na wo ne no etena ya no de wa mo we na mane ena ho na me bisa wo say de enti na wa mo na mane no na me pese mene kobi ni ho de ni sipi enti na wo pese kwabi ebe ye papa na so wanya papa ansa ndi sabe den ka na omum yenu nyina twen abom ai ka na omum yenu nyina twen abom wo kasa me ho en pa cho dabi nso sasa na na ekoso ukọ bi ho ba ye ne say still obi kunu no sa no ebetenai ndi na omum yenu nyina etena abom no wahwe kwa bi suban ansa na obeka kire we so obi kunu ne de never since na me hu kobi no van say bia week we na me di hu kobi na me ne obi kunu ne cha the moment am me ne kobi ne ko hia ye ne free one me ne obi kunu na nten be ma na enjaya ni mu na enam so no ne on frame be to me ne kobi ne ko hia ye 3 days na on frame so me friend no ti me banye me na me friend ne back na me kacha ne se me nyim obi kunu ne de no endi se sie de asie se wanya akwanya se emayo a omote se wo a omo ne mema mienu ene miensa edeti bomu no se de mo kano no e de asem na abeka akire omo ne wafa mu sisi e abepem sa abiri ya unhu oba papa no ene se ne wo ye won hyehyeye won ne ko kama wote ase menya bi a mefa se ni sei ene de abedurei
so obi no obi kɔ saa times ni bia na obi friend de mema mienu ana mienza ade ase na abeka kire no ba cho meka cho mo se o munyi no munjai because they are to me ne betimi nso ato mo die nti no munjai se ye woji ha aha kra no se ye nkwakrafo ye ye hunye ye be ma obi a 20 bi ana 30 so a eba say o dia ensunsan so because me jihad ya me hu sunsan so ana ebeba sunsan so eba ye na tunso onu so ko jihad onu so nim sunsan so e de eba na me to mu so mu nso nyai yes o de ti mienu e de pa no kresa nya de abayi o sabre na o de ti no na hu ni say one mema mienu twempana no na hu ni say say e shewtrim say why you ready say one mema mienu twempana eno na obi ti obeka say ede o na me bisa wo me say e shemitim say o de no hu ni say o de no na hu say na nye say na da na nye de me fa ne say normal na normal say so no obi FT single no say na me fa di now ni we to single and I we to single ya ka bo ma na say double so we yes o ji ha ye no ma ye ntua kese na bia 2050 na wakwaji ha enti o ji ha sa na ka bo mu a e bia week na mu no betumi anya be say 500 ene ba ko no dia he na ye me pa cho ma fa she mitim say me kwaji ha do the show trim say me de she mitim say me pe serious one na tena my fan she mitim say na ko bi ni so me ne tena ye no ma misa ni scale no e che say bia me je no ha nanka wo penny serious me penny serious ene be wi o say ma misa ni say bi o ma miskan kwata o ma miskan ko emi to o ma miskan ye say ba me penny say me pese me nya ni serious me hwe say obey serious one me betna enti o ma ka cho bi kunu ne say afei dia me sere no on te ne ho na me ntena me ba bi tinka wo siki okobi ato ho obo ya me muza biem ye atiefo me bebo madwe nkyire bi nso amonso mo de aba e wa hakakra na enawie Dr. Dawood nso awie ye mo na baso enche ye ne wo no mo nso bekasa se oba ejoso krapa ehona Dawood Herbal edini dwuma enso di free edane yen kan na Metro FM ni wom no sa dan no amu na Dawood Herbal enso ewo ede se yade bia be ko so abu na wakwa anu yie ma ba bia ubetutu anamone yakọ eye ejeso krapa enka ne dane na Metro FM ni wom no se ye sichire yade eye mojabroso eye hepatitis B ana eye gonorrhea syphilis nemu yade bi no akote na wakwa enko eye ulcer se ne ba bia atọ wo nipadua mu bia ana wanya prostate mu haw ayekese ana akokora mabam sebe ohunsuo ntumi nyimba ana oba wo nso kora wo ntumi ngo sebe be ma ne da fom be mo ye ne hwienye eye fibroid bi ni nyina no Dr. Dawood oye ho adwuma papa ne waduro Dawood Herbal Hospital waben osidua ma yaresa entibra na wonhwe ne number eye 0244 886437 0244 886437 and 0201 681 717 we Lactus Enterprise enso kumasi adum aseda house kwan so mesra omenko yi obi adwuma na menkogu hu animu asio wadama eya fa ahobo Lactus Enterprise be ya wanim bebanyam ni senti ne se wono no akofa adansie ho neoma eye papa ede aba muntie edan no de obepagya si ho na neoma a wode ye finishing no ho ne asem no enti se wo pe PVC pipes o pe bent o pe fittings bra ye ho neoma ne papa o pe Turkish doors o pe paint o pe chandelier light o pe wall light electrical cables o pe kitchen sink and taps o pe tiles WCs o pe normal bath booth ana o pe bathroom neoma bit is a telephone shower set complete shower bathtub jacuzzi basin shower glass corner bath with panel toilet roll holder and water closet mirror and water heater ni nyina no ne papa de me two for say Lactus Enterprise na Lactus Huma and your money nyina modern a very quality and very affordable your top pumping machine na your number a 0242 61 6585 0242 61 6585 help
HEPA plus PAVI and plasmos the fearsome train no adofo ne nuo se wo yo nipa dasani na wasasi so na wutie me a mana ma oto eburu na wura baabi a yetone eduro bia mprempren ya me ne wo kasei wo kwa kasa wo pedi fearsome train na se fearsome train die nti ye friend sa ne se eye nuo miensa ne wom ya ebenegifo na de aba ye friend ye di kan HEPA plus de toso mienu de PAVI de toso miensa de plasmos enti se wunya sa nuo miensa we ya wadwene well being hu o well being nu begina yie wati ase se uyo obi a wonsabuom nye onua ba se wonsabuom ne bekọ yie a wei eye nsabu aduru kire se odwene well being ne ho a unsa no bebu ne normal uyo obi a sikire yade bi wa ye kase bi abroso wote wa na ho woso sra de tam wasisi ntini mu wuni atenkampam wa ye mrempam infections bi na haw ha wode se ye typhoid bi ana malaria wode kona koto HEPA plus PAVI and plasmos ni bi ebeka wasem edi wasem edi amaw se bibini na wonte ase a Fred Dr. Benankasa e wo 0542 778572 and 059 13678898 so wa manone a wode wa address beto sa number we so no mu di no ni bia brew e 0542 807 907 na ya Bolivia Enterprise so Kumasi Krobea yemuan yewo ye ne de enuane a eye nuro esan yade ewo yaso ye no ye nuani yewo vitamins 23 ne wom minerals ka ho amino acids 19 yewo omega 3 inulin selenium energy protein fiber ni nyina bi wo future life nuani mo enti yen de ye kan se yade edaw so adane ziba na etete wa bra bode wona anim bra na be kirem kire yen ye maw aduane aduru a ebema ziba no akọ amwanya ho o yade a wo be kirem ne yehunu ene be kire se ye maw future life zero ye maw motabella ye maw future life oats ye maw future life protein and our future life smart fiber what you say uni yenhia e wo Kumasi Sofoline alignment ho ye ne multi home no eni di animhwe fra yen wo 0246 01 0150 and 0242 87 8090 yade beko hebal Yaw Asante bekwa dominase zongo ho frafra hini fie ena yade beko heba enso di nedwuma enei uyo obi a wasem a wo kan se yade bi a wonti bi kura ho abakwasem ne yesi abebo very strange dia yade nie wonso dia na ye chronic woko enko anu ohye wote wokura ase jem ba bi aduru ndie I give up don't give up memie wano nka bi da wate wode wo ba yade beko hebala ubehu the real change so you be enku da tu waya enko akwanya no aba ma stroke yade de wato form esikire yade ulcer obi kura te ho a ohu se wa honho no wankasa nso hu so obi abodua yade obra ne hwewo wo obi akoko bi hernia bi prostate mu haw bi wanya dompemu problem ana etre yade beko hebal for beboa number we ofra wono beje so no wakasa why 0531 602710 0531 602710 ofra sa number we ya no be bon komo dia wonti ase ne be kirim dia mawo and now we are Voltage Real Limited for Nyankopon hyiamo na akwaku onu wadwuma ya fo nyina Ghana fo se menkan kire mo se Nyankopon kyira mo kire se muni wadwuma wo arofo nkrofo ni wadwuma ebe nsutuo dia no men fa competition nko mo so kire se wo munim wo mo wadwuma wono mo wo animdifo a akwadare enim nsuo hutuo maache nimma ha nim ne maadwo no osade de yie no kura tato de mawo what you say Voltage Real Limited anyone mudin almost a won fidie emfa ho ne se ne wo asase ne te wo bedwam wo bekofom nimu abo na ebutu asase na yaase ne so no wo bedwam
no be wemu atwin su papa afri asase na yase de aba Volta Drill Limited wama nkwanchefo bia betu problems nkwana sese wunam don't worry baby Volta Drill for obeba be siesie ne kama pump na mu a wo ma de ba betum ama wonso anya nsuo kama e wo fie ntimo a mutwa insu no monfrɛ wo mo no mo metu nsu papa ano ede na nya customers what you say ahodwo da ban ne main office wo tachima nsunyane do ma nyina nso ye wonkura bata wo ho ye number eye 0244 299520 and 0266 432210 Volta Drill Limited and ye di freyen oni yenkasa na yenso ye muawo ene midima fo eba clinic Dr. Time da so Kumasi ebu akwa agogo is the location ebu akwa agogo ehona midima fo eba clinic na die nti apapa yi ye friend Dr. Time da so no yade no ebi wo ho a wo de benenam wo de bechini wo de benante anu yie mawo ebeduru papa no all the time wo de betoso muntie Mua hepatitis A, B, and C. Stroke the matter for many kidney mu ha ma yemrempem. Infections be na low sperm count to be when ya hawo prostate o pa won na manipadua mu yawa na pressure any bi na etete wo. Eye stomach ulcer, fibro diabetes and now se buom na enye. Bramidima for Herbal Clinic. Papa nem fata mon to so ma wo. Ebua kwa agogo. Ne number eye 0244 774282 and 0245 61 6336. Offers our number we are. Dr. Time da sonwa kasa ebejeso na onewo akasa na wachirechire nsemu nso ene ewiei na ode amau ode bemau ene ewiei ode bemau ena oba de achame jataba tenase ansa why wadama tenase mami ansa na se die krachi ani dia betodwa eye Emmanuel Jemfi Safo ose ye frɛ no Kobi oni ni hia wo abrepo ba se boy ne ka kire de se oti ohwim wanya Kobi there be minyan adai o frɛ ejina so na a drop it enko ejina so a enka hwe but be wan say no asa akati no ntu kwan de eno die minim die ba WhatsApp ma send the message amanako akọ WhatsApp de akọ na asem ne ba say lady won frɛ ne papa na wo so wo mmem no ba cho papa ne number na fi me phone so na am say ya free ho ba ya na o mpese ya kata na chi no u delete papa ne so number delete but me phone no yera enti papa ne number ne free so enti no Kobi de no de ejina so a na kate me pa cha Kobi me hwehwew Kobi ni photo nie wonfa no ento so mame me hwehwew Kobi Kobi nie we we school our UAW ayi de tano so de no akra ne nso ti sei oba de so hu akra ne nso fresh boy o entra fresh boy enti no open serious no akra ne so ye kokko se me hu no me hu na wura ya nam se na bibini ne wa wo broni sa no se kra che ne nso wa brofusu ai Emba cho Kobi nie Kobi me hwehwew we de Kobi wutira ye 6 months mu a wanyini minya visa ya ka ya mide Kobi nie Kobi we fresh boy okay we de tray akra no yo ba na be ma acho yo ba kai oba de akra we hu Kobi photo idi to nsa frɛ no kra mama ansa ansa na mama mo a mo hwe Facebook ni YouTube ni de mo hu no live munim no wonso a watena abrepo jansen na zisia no wunim no a se Kobi wutie ye nso so a ho asem aba asem no a wo kan ye no dwumadie na akodi ye no aba no na ye ka ho asem no de we die nye gidigidi bia nyame adom
ebo na oto ye na so aba wanya aba yo afefefefe kokokoko te se wa ndibra na we dia yenya ne boko na akola ne nya papa nti ba bia wo bia ya hwehwe wo okay me pamcho wohwimfo nkanka mo mehwese munim krachi ya na yi abrepofo abrepo junction hwa no te junction hwa abrepo junction unim yi na owie school no Pacho Dabi kan so be boa pa ne classmate for no ka o musu huna na won so unya ne picture we Pacho me ne tena ye no before say me ne betena no na no send them out di enti na ama ne send them out oba bia o plan B di enti na ama ne send them out kasa di enti in case of emergency so we am say phone so na send them out unya no na make unya boy ko bi we unya ne we Mishia no dating app eno hen eno ye de dating app ye de some kind eno ye de come online come online naturally na nkokora for no edinu na say ayedie no omo ye wo ho eno na internet so so oba na be mane na tena ukoho obetimi anya so uko join ye WhatsApp group ana say ayedie enya WhatsApp group ye app no nko aya to ye dating app aya app aya to din say opo ba na be mane na enti wutumi ko download wo baabi sa na opese o kire me awo de menka ngo de menka wutumi ko download wo baabi na wawuram enti die na hu ye ma wutwusu ko bi no dating app ne so e maachi me ni mienu maachi sesei e maachi ne sen sam menam ya no obi ase me person ne metena na me person me so me ni nipa ne tena metimi atena se ne na atena enti die na maachi ye nti a wo hu se ono na one na maachi Maya bay. Say ye de adru app him so. Hey. Afa me ko hobi why? Hey, akokura nko ho. Wo. Na wo be de nya bi. Ale jata ba wetu ye o ya na no dey. Unya bi oba de unya bi. Jata ba ye you kadai. We so adi ya say. Ka kire ne say. Na ka mi di picture e. Enti ya no mo mutire muti say me de ya na bi wo. Ebi ni ho. Ebi ni ho. Omo yi be firim. Ka kire jata ba say ma yes e open. Kasa. Ya no a. Ada na won so wo bo jealousy sa. Na de ho no e man penifo no so bi ni ho. Ada mu di age na eko. Ono mu di age na eko ana. Say young girls ne young boys. Abaya, wo de ne kan wo se ko ho. De ne kan wo se ko dating app ne so. De ne kan wo. Because some person metimi hu nti. Na de wunya obi, wunhia obi, ya re wo be hu na nka bi a wase ope. Kese wako dating app ho. Date bi a mo am nti na ma me so me ko ho. Wa na kire wo ho. Me na Facebook na e na me hu na me download. Mesra munti Kobi faneto so biem. Oya member of the dating app. Awurane se omokomache. Enti omokomache ye no na onene keka ye ne ba re na obehu se wote abrepo. Starting ne de wokore no wo guest house. Ore no wo guest house wie ye no. Hon na tuo ne koto ye konyem ye no ka kire nse manyem the results has come. Eno o se brafie mi en teste okofie no okoto aduro ma ne se enkonko yimu krachi ni nie mesramo se munim sa krachi nim ba bi a wo wa monto ne nkra na mon kan kire nse enefie na Krobea se ompese patuo bedi da chi ape ba bi a wo wo mesre no Nyankopon ya adomo a fanisha da bay duada ne benada tusum ba benada Ebrada Tuesday anopa na kai mi hian wo take ha me mpesa patuo bedi na chi patuo di na chi a patuo nkotwe nsem ma na we so head anya ne photo papa yeah because awura na kwaka so memu abam obo memu abam wo ho me wo fa ase bra wate okay na beje meta wo chi wate okay mate na wia yi mi ankasa me bai media me frau piesie ba ba udi ankasa de abna sewa sele
nyankopɔn nhyira wo na ɔnto wo nkwanna mu nyankopɔn yɛ adom a kwasi ade edi anim yi ɛyɛ wawoda mentumi wo hyew hɔ enti ene me wo hyew ha na masrɛ ɔsoro nhyira ɛne ɔsoro nkwahosan apomuden pa ɛde ama wo happy birthday in advance nyankopɔn nhyira wo. God bless you. Afei Mr. Emmanuel Boateng Owura Emmanuel Boateng na wiei agyaima wanya afeko de aka omfie ho na wei oyere oma na afei wabusua nyina se na wudi wa wodai osre di otonsuo bo awia no se wo nhira wo wonto wo nkwanem. Happy birthday to you opanyini. Afei Madam Abigail Boache de nyasemai Catholic SHS Puano bekwai eho ena onso wo na owehye nikulu Emmanuel opoku bediako ya wono nso ewo United Kingdom a special happy birthday. Enti ene owura Emmanuel opoku bediako ya wo UK wo yere Abigail Boache ose osre osuru nhyira osuru nkwahusan ene osuru ahobambo se enkaw. Awiai Dr. Dawood ononso ne ba no anya ba bedru na wanya ba bedru nkoa de enkomobo bekoso me ba mo adwenkyere a mo de aba no mebo no obo ade abam na krache ne de benada yehia no ofia ha monhwe yo mbabunu nkwada ma ya ne nkwada mema. Shada enchi ahwefo ne atifo nyina na yenkai wonum se ene ifiada se de dru fiada bia no Dawuda Ba Hospital ene Dawuda Ba Industries ebra ye ne wonum hia ne ye chapo mu de mu nsem ebre na so na ye chi obia no ne ye kai obia se wunya ma Dawuda Ba Hospital a bomodi ase obetu anamo aba ebia na wo hwe ya na se utie yen okọ ye headquarters ankasa wo Sewi Asanwen so memenda koko abwaji krom kwan so eho ena Dawuda Ba Hospital ye headquarters na ankasa wo na Oba Asante region so dia ye Ba Asante region che akra nanso ye ka edomo a amantem nanso yesne edikanfo ene ma bibia wenya be say 73 years akra ordinary Thomas from say doctor ntietia so ontietia so na doctor etimi ama na kuma o enye sebia ne ba na kuma etimi wanyensan de a bra ne ba na bre ewo nyensan ho na ene na kuma anyam de a ene odru consulting o se doctor me de ntoma se ho tietia so me de se odi ani munyam eti de ka che obia ne se yare bia ha obia no no abomoden atu anamo no wa ba adwo krapa ye wo Old Metro FM ho abrosan na kene na Metro FM yemu adwuma no eho ne ye wo ye adwuma joda kopem memenda anopa no nso na akra doctors atenase nurses nso ewo ho oba de we be hwe yie adanse nso ewo ho bebre ye number no wo hwe TV a hwe screen na se ye numbers ni go se wo tie o take sabre nso a free 0244 88 64 37 0244 88 37 akra de enti en me de Dawood ointment ne Dawood 360 capsules abai yenhwe yenua ba bi a ye chia amanonifo nyina odwumadie woni e wabruchiri etie pa esan so hwe na oso wo Connecticut ewo USA na ne yonko ba bi o ye adwuma no oye Brazil ni na Dawood 360 capsules ne Dawood ointment akoye adwuma ama no o se ne yonko no se ne bosume so a akra akonwa se ikru ointment na se o se ne time na ebe so pe ne yama ne holiday ewo adwuma mu ho na ne sisi nso no na oye ne ho hwie nyeye oba Ghana last year September mu ho ena odi adri bi koye na o se okoye no wa hu de ka no
time no so say ne yonko no ne bosome ne so ya ohwe yawa ofa mu ko fie ko hwe no man Dawood 360 capsules oyi ba akoma no eno man Dawood ointment also the man no say abrofo de ana omo nhyede nim the traditional medicine no also the man we say druben eni eno so onom nti odi kan yi bi nom amamre nti eno the man no akura unim onum adru no onum Dawood 360 capsules no osi na de chie the next day ne nansa so no na ge na ba adwuma obi ayama no holiday sedru ne bosome so ne men's time so anana jisi ye man holiday till say obi frim ne 3 days time na ge na timi aba adwuma na adwuma mu mpanifo bi sa say aden say I'm free omo bi da kind courtesy Dawood 360 capsules powerful na o say say eye ne wanwa ma ne yonko no adwuma mu ye obi anwanwa enti nyame ya adoma Easter obeba Ghana na oba enso de obetu ne bebre na ode akọ esa say sisi adwuma ho no enkrofo kra che ne ska free enkrofo ahase ya mani sika se oba we ba o se me peten we ba o se breme 20 na o se get na friend ni krom Brazil na nabusuafo de da ye gbo no akura minim sa wo no beba Ghana enti enne obi a wo hwe bia no baby a wo bia no se usisi ena ye wo ya untinim emu twetwon edu baby obi wana ne nsa ne nan ye ne titiri ye nua ba yi a wo Connecticut o ye Brazil ni enne ne ho ato na azia na busua ne adwuma mu nyina ni age no ono ne sisi na na ha no ene yawa no ofam eno nom capsules yi akra wonim o sisi an menses na e bakra a wote adwuma mu a wo hu ohun se ne bosome kra so yaw ne ko enti se wo baby ya wo ya usisi wonsa na wona ye utitiri Dawood 360 capsules wo de anopa no miensa anopa udidi wia enwumre no ano miensa be ma mpo de akra ma me fa ya number ne ma hwefo ene etiefo bio 0244 88 64 37 0244 88 64 37 be ma bia wo hwe unya kubensu a yetopa ye miensa nafanom akra de we me twani me twetwema boje sa mama akai wasem me de kube de anyini no de adwan no me de kube dwane nsu okay nam de nom me kra de me nom mienu anopa mienu awia mienu anwumre that's right na Shadrach akra kasakwa eti ba bia wa o hwe bia no enu enso drugstore herbal shop ba bia ton ro bia obenya bi ointment no nso o kasem no mpemu adwuma fatwi ne beko brebe de sra betin da senanka powerful nana yenu ya be ma bi freye na o se o watu nso agogo nana o se onya moto accident be se 7 years ni ne nsa benkum na problem ne ba mu no ifro wontimi nkoa ne nsa ne mu ensi ne duru time bia yawo famu no akra but ne Dawood ointment amotimi ride moto moto no otimi san twi afa ne nsa no otimi de konachi eye bibia nana oso obi o ye nifa enso na ne ma asesa but ne Dawood ointment am accident onya ye no otimi so wasi ne dadam akra obi a ne honam etwetwe no ote yawo ne nipaduam ahotutuo pa asasabro wedre Dawood ointment good edre nwumra anasa no pa wo de sra bi o koda ti bisra wo ba bi ye wo ye bia no nhihye ade be chena ohwan yo e bo se fan sanku yi ho good me de bre bia me kase ene capsules no nantebo that's right die ntine say o me mene to paye no now the ointment no ni twitwiwo e na papa bi kan o say doctor ye de be frɛ no twi na me mene enti uchu ointment na wo mene to paye no nokre na wo wi a oho me madware awie yes se me de sra me ni padua yes e bo me de dead na de dame o to kete so a me kanfo ama o ma ye adwuma den mesin for drivers ye dwom ye maamenom ne ye papanom o de wakwa aba no good me mene to paye ni bi good na fa ointment no fasra na o de da ade be che no
what the ding bere be distribute in da senanka enti adwumaden bi a wo ye ade na be hono pompo na be bo obu a pimples e wo nanim pa yenim yenua be ma bi e ko wasa kropon o se oye mumu na eche nko akra wato no o se na pampam apa esan fu nwi pa akra da bi aju heart na yeduro no wayi ne bag o se doctor me te mu nkan nura e wo radio so am say na me ba hwehwe mo reception na na nti wo ba bi ani nwi bubu na ba ma bi a wo hairdresser for hairdresser bonus e wo mu no bonus e wo mu no ma me di okon hairdresser unwi ni ye enwi no o wonku bi o brekum say ye nua ba bi confess o ye hairdresser o say doctor munku na menwi o wow na wonim watete afri container nim that is Ghana name for you and o take akra 5 cedis o take akra esre o tiri 5 cedis o say doctor enu anam yusu wow e boa me pa enti oba bi ya o ya ade na ho no e Dawood ointment fasra na wanom topaye no okoba bi etunro herbal shop pharmacy over the counter Ghana ha ba bi a Kumasi Takrade enkran o de okwa also pe Dawood ointment Dr. Dawood ne topaye no 360 capsules and then ointment no eno ebeboa afi Dawood eba hospital so akra adanse no bua na ebuso powerful enwanwa obitimi ba bedi adanse bi na wahwese duama yaresa ampa akra krobidin wasahwi krobi wasahwi e friend ya mediagro ye ba se ye be sayade ye be toade ye dikanfo ayeso enti yare bi e ha obia no to anamona bridge so krapa ye wo metro fm abro san ni mu wa nana sisi enam yare no e ya aginsemu emrantie ne mabuna ya ho djojo mrantie na fam pese ene ma e pa wo akra ya wonro ya mayemro ne yesa lady bi bai o say doctor me call baby me mama drobi na sabi me sa sabi o mi yimframa me ne me kunu yimframa doctor it is sabi kan sabi o mframa kra apie ni o akra na how much more but na ye nua bai nyame adoma pa ho wow ejode twemu ya no ne kunu bai wow enti oba bi a wo hwe anase bema utie ya enam yare gonorrhea syphilis chlamydia and effect bebre nipa because eba gonorrhea ne per se no bacteria ne Neisseria gonorrhea eba targeti wani ominim ena wo ye bema wo bema no wo urethra ena wo ye oba nso a wo ba nim ema bebre oba bi woni bema hia na nsuo na senyaba akra gonorrhea timi koso saade no obu one bema hia bema one bema da no wote se ye ne ya wote yaw ade enso nkese se ye nigie bema bi wan ho sane na bema bi hwe ne ho sane na wote se ne ho asane no bo hu nsuo bia yes obi nso ho no oba da but on feel say ne ho kra sane no e honso na ede asa e honso na ede me ka se me ma ade ne ho pani e fili akra ese na uwia no ahome na o de ada e na bema otimi ye ne yie no uwia otimi date se mojadro bia no e chance ade no to no bare ye kese nana bema bi wa wo hwe ne bema no fon wa na efon esan syphilis ana nem yare ade chi ade esan bia no obi ho ne ho kan nhia mu kra no ho timi jojo nana ye kese obi ho a eduru time bia gonorrhea timi ma wote wa hu se asa mamman bi ade bi nam wani so aye man bi gonorrhea timi ma obi kwan ni minimu a ebetima mo kakra no wayi ahoro wodidi afa cheme timi ma o minimu wo se eduru ba bi a wo so ho hyehyew nana oba ne menses eba ote yawo ankasa na ya se timi we no be ma timi dwonso timi ma ho dwonso bebre enti nya diabetes nko an timi ma oba na be ma dwonso bebre oba sabi eduru ne bosom ya nana etimi yi ti sabi ye twa abo ati eduru ba bi kra timi ma pampan ebam areho timi ma be ma sabi o testicles o hwa no aba ne timi hono etimi ehunu ne mu ya wo ya o jonso aya de ye common ema mema ne se me jonso emu ya me ya me be ma mu sese me enne ye hunu se bia na ye gonorrhea but eduru time bia etimi ma eduru brebi kra wonsam sei etimi ma sabi woto otuto kro kra etimi ye wo hene etimi titian obeka se koko obi okwa ejanan so a man bi ba ya so ye oba se doctor koko bi e ha me no
me ko sebi toilet so a wo ba wo be kasa abo a ye twaniti ye hwe na egunuria enti obi wo a obre o saati biem sa nipa na hwe ya omra ya so ye no wa dwo krapa akra baby a wo hwe yefra na wuti oteki bia no wo be si kumase ya baby a ofra baby a wo be dru kumase ana baby a wo be dru kumase bia no fra edwo so kai ofro car na catch driver so wo be si krapa abrosan na kan na metro fm yemu adwuma no e hwa na ye wo mame number no pre number na 0244 88 64 37 0244 88 64 37 Vodani is 0201 681 717 0201 681 717 Yarebi how bia no to anamombra na yebeboa yada wase eda refoni etifo nso ase mo ene kasa ene sompa wabesumui enti watie Dr. Dawood ne bano mana motwe na oninu nhia no omoa abapa mo eyo biggest online shop enye bibia na wo ko download ewe internet ne so de meka kire o say ye download ne no na download ko download abapa mo app no sese ya say ye Play Store ana App Store na oni ni dwa ade bia wo hia na peso to bia no ubenya bi wa abapa mo ha na enioma ne nso ye very quality ne bo nso da form de nipa hia woni dada setena mu bia de ade siesie ye dem de ade nua ye de ye electronics appliances ahodo de ye ntade abapa portable washing machine kra ye 399 Ghana cedis what wo twa de so oni phone ade be download the app ne de afre ye 0593 386133 and 0593 391848 3P garlic mixture den so ye dura Piwak natural health for the aba se wunya bi na se wononom o pressure wo soro o cholesterol wo soro o immune system ne nyadwuma yie wapodo waposo ye oya utumi kura ho na wonom se duro wi ye yififiri nipaduam emoja atumi di afurusa na kama baabi ato aduro bi akwa akasempe 3P garlic mixture your number ye 0248928824 awade a chiame akra me pa chaw obi kunu me moniting but jataba se mafre no mafre obi kunu enti wo tie yen me pa chaw ka kire no nso se nyambo e benada me hia na mame obi kunu odi e kan uni mo every say yedi kan ene wo akasa enti obi kunu sisi edi adu no nso ye hia ene wo nkomo twetwe bi nyame boa e benada enti obi kunu nso so nyambo a ye behwe wanim medase we die obon kahwe enti mo madwen kira mo de aba kakra no mo mientie bi. Hello Nana Krobea, good afternoon. Epacho unuaba mami sewa dodo na frame mama ai udumadi de bia metie me ma soda enene da me pese me baso menuaba na sam na wokan metie matie matana se tia na me da me hunu se why mistake na na adweye ne se we ni wusika enti no pese oda ne made wusika no enti ohun se we ni wusika nti na ma ne da ne ma no met kobi na wo boni din no kra no na Krobea me ne nya adwe a wo se kobi ne su koye DNA ema ye hune proof se kobi ne dia ansa na obaji atuma waji atum Krobea manuesi. Good afternoon. Me dey me say ajimai me ka se free alomanje pola sipe lady pa nkra se be no ayresan wadi kan kwa ma me gira bodua so twon wo free be ma no kra o say wa ye ma so twon free be ma lady pa oh de nkra se pa no wadi na ja mombo no ye hu de be Krobea na say ti kan hu ache wo ye tin nka wo na Krobea ma we dey me frɛ you Sudan asem we dey me frɛ bi me pa to enka ge no wo ska enka mine na wose mine na ko edi eni no ko nsan ko ye bi ebetimi abase man de ko enu onim krofo no omu sade wo sika no na bi ono omu aye lie bi enu ntina o die me ka ko ye ya o se akora na nya ne ba no me dey me gidi no
Na Krobea, good afternoon. How are you? Because if it's a passage for Krobea, dear, or can of crane, time manage your program and we take you good ankasa. Again, now, yes, will be kunu, dear, no one pay, be kunu on pen. A demand or monpe. Obey your demand, dear, didn't turn you be kunu where the wood didn't know kunu about blade flash and a bohan or coffee by a benoni pakunu woody. Oh, when him go say at all. Will be kunu one pen or pewa, they didn't know when you are adian. One to be kunu, oh, when him go say at all, your best man. Ondo obejene ba na gana na egu no mas Krobea no nya ejuma adowa na mekasa firi ade beba ibo Krobea so obi kru no koye DNA ebetimi abasa DNA ni kra no wode nkrofo no kwahyehyɛ ho nti se betumi dia DNA na wo so o musan ye foforo ansa na kwabi ni so aba ye ni DNA bedase bye bye ade Krobea ba no boa ade no kɔ hɔ a okɔ hɔ a na akwanse Would the age qua, Ubetima, no 18 to 40. And as all company for so betimano for I can't say 30 to 50 and 30 to 60 in Pennyphone in our womb. I am man Pennyphone in our womb. She got mom's phone in baby in our womb. You Nana Krobea. Yasamu. And a man, baby in Pebre in Peduma. And a quasi wounds was your mama say, Tom. We are about 20 years, 22, 23 years. Ubet my year Juma show. And so on year Juman. Now, Ope say, Sir, age will be nation. Now, bother one's way. Ubet my tonka, ubet my tones you, with my tonkusia. And no one in no man now more I dream with the honor at the bomb hobra. And so nam kwasi ebuonti hwekwa ya wo fa so a abema yesusu senka ono ena nyinsa no wono wo koka se we nyinsa na togu e de koma obi kunu eno no ene ho asotwe a onyankopon so de ama wa sabri wa no che oto sabri we ya ye ken obi ntie o obi die boboba so ontie station no na ko base asem no tunu wi a afi na kwesi champon Krobea ni otek na mo na maso ebu na me de meka ne se abema no omra na on oba onko yedie ni no na nko yedie ni wi a onsa ma baya na ntuaka na afi onye ne ba no onye de no wonhwe no ma no kwasi ebu no Krobea muntu omofo ebinom nyomu nyina why ebinom awura nyanho abotre kobi no aye seye no baabi owu bia no yankopon beboa ama ye hu no kobi se wonso otemenka contact yen fa no mane mame contact yen sise ya kobi ona one Monica manu ko hia ye wo dating app so results waba of the dating app wo oya we na circumstances bi na sarande ye if you had you free ho menko ho kra menko ho why menko ho enti freyen kobi se na busuafo nso tia mon freyen number no wo be frey ya Asem Beba Dabi before number wa check verify eno anu no 0536 22 2554 0536 22 2554 ebenada ye hiawo ewufia ha enti awura ko case adjoin Tuesday ko bi beba ya ton sanso afre obi kunu nso beba na afi die sese yeka eni baabi esese kosi na uhu ba papa na unya wasumdue no waye enti ko bi ba no ka so no nso koye die na obepne okay ko benada bra atiefo medamon so mase ene mo adwenkyira mon so de bai awurade fie heba center Dr. Amankwa onso me chia no adwuma yefo nyina Ghana for se me na wase kronumbo sie ho Red Park ho adwuma pa ne adwuma den a wo yenti yankopon hira wate ena awie maame kwadu onso wo krofrom na na kwasi ageman area ho uye provision store maame kunadu yesi Asem Beba Dabi dwumadie omfa ni agrokra yankopon so enhira onua jaisu they say 14 days 50 hours 56
7 minutes 30 seconds aha ni e kwa akoto aba your election warehouse you take FM wodi tie die nti ameka sa Dr. Kasheba obetena se makraw